Abusua, ɛduru fie da sɛ yɛn asɛm table no so ayɛ fɛ. Ɛnɛ, wohwɛ deɛ ɛde ɛyi aduane no asi so a na de sɛ ɛkɔ yie paa. Sɛ ɛho hia sɛ nipa wɔ ha a wobɛdi nhahamma. Sɛ ne sɛ sɛ nka ɛde lace no yɛde nhahamma na yɛde no agu so. Kofi abɛka me ho. Kofi ba deɛ na sɛ Kofi deɛ ɔbɔ ɔde aduane na ɛba. Aha, natural. Na nɛ Kofi bɔ ɔbaeɛ no Kofi ɔbɛn no yie. Ɛnɛ yɛ Kofi awoda. Nti Kofi happy birthday. Thank you, medase, medase. Age no deɛ yɛnka. Ayɛ sɛ girl bi a wɔ 24 years nsa ne ti nti girl bi ɔso 24. Yɛda Nyame ase sɛ nkakra nkakra yɛnyin ba na ne nhyira nso ɛso yɛn bo. Nti nnɛ birthday no yɛahyɛ da ayɛ aprapransa me ne Abigail tena ase na yɛsɛ yɛbɛyɛ aduane to surprise you. Yɛyɛ aprapransa me nam na mepɛ nam anka me wie a ɛbɛhyɛ me sin but ɔmo sɛ no nso nyɛ kɔtɔ na yɛ. Nti me cake no no. Ɛhɛn nti yɛahyɛ da ayɛ special aprapransa for you. Okay. Nti Abigail bɛkyerɛkyerɛ mu. Na adeɛ baako a ɛyɛ me dɛ no sɛ borɔfo baako a wɔn taa ka when you are talking about food so you water it down. Mm. We deɛ we will not water it down in fact we will ɛɛ fɛn sɛn. Sobolo it down. Sobololize it down. Yɛn sɛ ɛho nkɔmɔ ni bi but uh, sweet potatoes ɛyɛ adeɛ a ɛdɛ yie paa. Na yɛn adeɛ ɛdɛ no yɛ ka esikyire yare a nneɛma a ɛdɛ biara esikyire wɔ mu. Na yɛbusa sɛ obi a sɛbi wɔanya diabetes no obetumi adi sweet potatoes ɛyɛ asɛm kɛseɛ paa. Nso wapɔmuden ho nti ɛna ɛwɔ ha. Ɛnnɛ nso deɛ extended version, efi ada no nti yɛakɔ Easter akɔwewe nam ne yɛakɔdidi nneɛma aba. Ɛfiri Dwoada no nso bɛsi nnɛ dua yi, nkurɔfoɔ bisa nsɛm bebree, yɛntumi anyi ne nyinaa ano. Na ɛnnɛ yɛbɛbue phone lines no, ma menka na twerɛ to hɔ nti no duru a na ɛdɛ sɛ ɛyɛ 0288 700 200, 0288 700 200 na wofrɛ a na yɛyi w'ano. Woantumi amfrɛ na deɛ wopɛ sɛ bi a wo send text nso a, ɛyɛ 1441 yɛbɛyi wo ano. Na mmom yɛnkae sɛ Ernest Chemist, Adaroma, na yɛde dwumadie yi brɛ mo. Wɔn deɛ wɔakɔfa malaria aduro aba, eh, antimary gripe water, ɛno nso yɛma mmɔfra no paa ma wɔn ayefunu tumi develop yie. Na awɔtwe mu nso wɔretu yɛn anim sɛ eh, pro man ne pro woman. Pro man no kyerɛ sɛ wonom a ɛma mmarima no tumi yɛ adwuma, nyɛ adwuma no a meka no bio. Adwuma paa a ɔbɛyɛ adwuma anya sika gu botɔ na Kofi yɛ ne birthday yi nsuo atɔ deɛ nti no slow biara ɔsɛ nipadua no yɛ very active wonya pro man a na gya woma madam nso running mate wama no pro woman na ɔno nso anom na biribiara akɔ so Adɛn na wopɛ sɛ wogya oyere hɔ wokɔ a ɔno sɛ ɔno nso kɔ nti pro man pro woman ɛno nso yɛ another topic for another day ɛna ɛno nso wode ama no ɛna Vodafone foɔ nso sɛ wɔbɛtumi aboa wo ɛma yareɛ bi a ɛha wo biara no. In fact, sɛ yare no koraa mmɔ wa, sometimes it's good to have an information, wote aseɛ sɛ afrapansɛ yi aduane bi a na metaa pɛ paa, but mbaa Nkran menya bi nni. So nti yɛbɛka ho asɛm yi, na sɛ menya information na manya kwan a mɛfa so a mɛ prepare afrapansa ne saa nneɛma no nyinaa, ɛyɛ kama ɛboa. Saa nso na wopɛ information bi about w'apɔmuden a, Vodafone bɛtumi aboa wo. Ɛbɔ anwummerɛ nnɔnnan, nsuo tɔ o, nsuo ntɔ o, wodeɛ frɛ. Ɛyɛ 050 50 50 500 wo frɛ a obi bɛfa wo se mpakyɛ o ɛɛ cholera yɛ aduane bɛn ɔsɛ nyɛ aduane ɛyɛ yareɛ ɔbɛkyerɛkyerɛ mu kama kama wo wie a ɔsɛ Ebola ɛno koraa president Mahama se ekuro bi a Ebola ayɛ no biara no nka car a ɔde biara no yɛmfa nkyɛ no nyɛ so nti obi de wo car wafrɛ no sɛ Ebola ayɛ nti ma no ntua ɛɛ ntua deɛ ɛyɛ sɛ baabi foforɔ wɔ hɔ nti ne nyinaa mu no ɛsɛ yɛbɛda Vodafone ɛne Ernest Chemist ase. Wɔn na ama yɛn ahoɔden a ɛnnɛ anɔpa yi yɛatumi ahyia. Kofi, formally mɛsa mo akɔ aba. Happy Thank you, birthday. thank you, thank you, thank you. Meda Ɛnna ase wɔhyɛ paa. atade fitaa no. Ɛɛ sɛ medi nkunim. Wodi nkunim. Ɛhɛn afe kɔ ɛbɛto a, ɛɛ wosɛ woda Nyame ase Ɔna na birthday nso wogye wodi ne w'ani. yie o. Wodi ne bosome a yɛdi Yesu amanehunu. Thank you. Ɛno ɛnɛ nso yɛ me kra da. Ɛɛ birthday no abɛsi me kra da Friday no. Na ɛnɛ Nti wobɛdi birthday no ɛɛ ɛkɔ yie paa ma me. Madam nso ano ayɛ no fine. Ɛhɛn Fine. meda no Akɔ ase. special treatment ne ade ade wote aseɛ. Nti no phone call from any insurgent ne rebels biara. Abigail. Eke. Mɛmu akɔ aba. Yɛ nua. Wopɛ ɔba a ɔnom aduane yɛ paa aduane na ɛfa a. Ɛɛ maame nka na ahwɛfoɔ no hu sɛ maame wei na ɛyɛ a ɔma yɛ table no so yɛ fɛfɛɛfɛ no. Oh ɛyɛ a nkurɔfoɔ no nhu no yɛbɔ ne din but ɔmo nhu no. Ɔno ara ni Ɛnɛ deɛ yɛde ne kyerɛ mu maame wei ne nsa no ka rough. Agye aseɛ nti. Eke yɛnka yɛnka deɛ ne yɛde ba yɛ. Ɛnɛ. Nti abrabasa no waa na woyɛ yɛ. Mmea na meyɛ. Biribiara biribiara ɛwɔ table ha so biara ɔno na ɔyɛ. Na ɛyɛ simple sɛ ɛyɛ me nwanwa sɛ nkurɔfoɔ sɛ ya me need time na wohu sɛ neat abɛ ne yɛ nyɛ deɛ ɛno ara ne sɛ woanya wo abɛ no abɛ no nso ɛyɛ so simple sɛ wonya bi ano no sei a yɛayɛ biribiara deda. Wote so wɔ ha? Mete ama nkurɔfoɔ ahu. Yɛnni gya wɔ ha o. Yɛayɛ biribiara wɔ so deda. Abɛ na yɛayɛ no yɛyi mu no nyinaa ama wo. Okay. Wate aseɛ? Ɛnyɛ afei na wobɛwɔ biara ne ɛyi biara. Ɛnyɛ afei na woba abɛwɔ. Yɛyi biribiara ma wo. Nti ɛno ara ne sɛ wa season wo nam no sɛ gye woatwitwa wo gyeene, woatwitwa wo garlic, woatwitwa wo nneɛma, wode asi gya so. Ɛsteam, nam no steam biribi awie a, na wa mixe abɛ no ɛne nsuohyeɛ na Ɛnam na wahwie ɛsteam gu. no, nam yɛ akɔtɔ ho asɛm na aka Oh, nyinaa. sɛ sɛ ɛndeɛ ɛbɛ depend on nam a wopɛ sɛ wode Ah, yɛ wo ebia wopɛ sɛ nkwan. wodi abɛ Ebia nkwan ama no no. bi na wopɛ sɛ wode yɛ nkwan no anaa ebia wakɔtɔ meat bi kakraa bi na wa wa steam ne Ebi a garlic ɔka ne bi wo ɔka no in ginger. moderation o. Aha, Ɛɛ, biribi Baba, a Ama ne ama ne sɛ wanka no kɛse o. ɛyɛ ɛyɛ na nkwan no nkurɔfoɔ de zoo gu eh, gu na nkwan ayɛ no mu. zoo na Ayɛ ayɛ sɛ zoo. forestry. Zoo nkwan Ɛnam kyerɛ sɛ bi. Zoo nkwan no ɛnam kyerɛ bi sɛ awom. nam bi awom. Aha. Okay. Nti Ba ɛno saa no ɛha kakra. Zoo nkwan no nyɛ. Zoo Dabi dabi nkwan dabi no dabi. deɛ ɛnyɛ. But wei no ɛyɛ simple. Nti wa wa steam wo amane no ɛne gyeene ne wo garlic no ɛne wo ginger kakra ɛɛ steam na wa wa mix wei no ne nsuo nsuohyeɛ na wahwie agu mu. Wadi wo tomatoes agu mu, wode extra gyeene agu mu, kwawu nsusuaa wayam wode agu so. Ɛnkyɛ. Ɛnkyɛ. Bɛrima yɛ ben, ɔbaa nso yɛ ben. Ɔbaa nso ɛnkyɛ, ɛbɛsi so saa, wobɛhu, ehu saa wobɛhu na ayɛ ready ama wo. Abɛnkwan no nso so, agya me nana ka biribi kyerɛ me, ɔse wopɛ sɛ wohu sɛ nkwan no aben a, ɛyɛ a wo mfitiaseɛ na woatwitwa nkruma agu mu. Nkruma no bɛben na kyerɛ sɛ nkwan no nso aben. Simple, Abigail principle. Simple. Nti nkwan no bɛben na ayɛ sɛ nkwan no, wei no nso aben, na woatwitwa biribiara fine. Ɛna apapransa no nso, ɛno ara ne sɛ woanya w'aburo. Aburo Aburo no a yɛde yɛ banku no ara bi na woakye mu. Wokye mu a na wode akɔ na woakɔyam na woanya Tom Brown. Wohu tete Tom Brown. Wohu sɛ Tom Brown yɛwɔ two types. Yɛwɔ Ghana deɛ no. Ghana deɛ no yɛ aburo no a yɛakye no a woayɛ no na woayam. Ɛno ano no. Nti nkwan no ehu no, me mepɛ sɛ beans ba mu nti me start nkwan no mede beans gu mu because mepɛ protein, mepɛ plant based. Ɛyɛ very good Thank you paa. very Me much. ɛno nso yɛ Ɛno kama nso yɛ paa. kama. Nti wonhia biribiara. Nti beans no, woagye wo beans kɔkɔɔ no, na wode agu mu. Beans no aben, nkwan no aben, biribiara aben ready ama wo. Abusua aprɛprɛnsa na. Ɛwɔ screen no so. Ɛyɛ fɛ ee mi birthday adeɛ yi deɛ. Nana nana birthday cake. Ɛyɛ fine paa cake papa paa. Ɛyɛ kama o. Ɛyɛ cake Na papa wode paa. aburosam no agu mu na waka. Yɛka no te sɛ deɛ yɛka banku no. Na waka mu saa. Simple, ɛno nso nkyɛ. Wei woka yi sɛ wonkyɛ o. Wonkyɛ. Wonni bɛyɛ Within one hour na no no wɔyɛ. no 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 one hour dɔɔso dodo. Ɛyɛ a na Within nkurɔfoɔ some few nkurɔfoɔ minutes. use ɛno as an excuse why wɔn ntumi ndidi aduane pa. Na afei wɔn ntumi nsesa mu but ɛnni sɛ ɛyɛ excuse. Ɛnni. Abɛɛfo nneɛma aba yɛtumi sesa sesa nneɛma mu ɛnyɛ afei na abɛwɔ abɛ ɛɛ eyiyi wei ne nyinaa afiri mu. Ɛɛ yɛayɛ ama One wo time. dada nti Yɛayɛ ne nyinaa MP3 ama wo wo nti no, cross yɛ yɛtutu. hanom no a nea aka no Deɛ aka nyinaa no yɛ nyinaa easy. yɛ so easy. Sɛ wei no woyɛ nkwan no wie a me deɛ na mepɛ fufuo nti wode fufuo no ka ho a na sɛ nka. Wobɛtumi deɛ wopɛ fufuo wobɛtumi de adi fufuo, wopɛ ɛmo wobɛtumi de adi ɛmo, wopɛ banku wobɛtumi de ɛmo, deɛ wopɛ biara bɛn na yɛka sɛ yɛpɛ sɛ yɛde yɛ aprapransa Bɛnkwan ɛna koraa deɛ yɛde sɛ ka ɛyɛ aprapransa. universal soup. Yes. Ah ah. Ɛtumi yɛ ɛtumi kɔ ara kɔdu baabi na adane stew. Na adane. Ɛna wohu sɛ adeɛ a ɛwɔ wei no so ho ne sɛ ɛyɛ a na oil no nhyɛ da nnɔɔso Ɛndɔɔso. too much Yes. ɛwɔ nea Yes. nea neat Oil foɔ no a no mohwɛ na ayɛ ahwehwɛ no. no. Ɛhɛn nkurɔfoɔ hwɛ wɔn anim Wogye ɛha me stew a na paa wohwɛ w'anim o. wɔ mu. Mmaa no mpɛ sɛ wɔtɔ mirror na wɔn use abɛnkwan no de Ɛyɛ hwɛ sɛ wɔn ɛnwa anim. no so w'ani ɛma no yɛ fɛ o. Yes but I mean ɛdɔɔso too much a ɛha adwen ɛha adwen paa. Wobɛhu sɛ na Obi asa na wasa anwa no Anwa bi no wasa na de wasan to. Obi bi koraa egu kɔtɔ so. aduane na waka sɛ o mame mame anwa no kakra Kakra. egu so. Ne nyinaa Ɛdɔɔso. ɛnyɛ. Kae sɛ na yɛwɔ sukuu na aduane gare bi wɔ area hɔ. Ɛno wotɔ a sɛ maame mpakyɛw sa ngo no ase ma me. Zomi no. Na eke yɛreka no me medi aprapransa no ba no mete sɛ madamfo bi reka sɛ o aprapransa deɛ sɛ ɛyɛ abayifo aduane. Nti medane m'akyi na mehwɛ na mese ah adɛn nti na wokasa? Ɛna ɔse o apapransa deɛ sɛ yɛse yɛnyɛ. Ɛna mese ɛnyɛ sɛn? Ɛna meto me bo kyerɛkyerɛ no aduanennuro a ɛwɔ apapransa no mu. Wohwɛ wofa abɛ no a nneɛma a ɛwɔ mu, beans no koraa nneɛma a wobɛnya wɔ mu, kwawu susɔ ne nneɛma no a yɛde amix no nneɛma nti wode compare wei ɛne fried rice no a wodi no deɛ wɔn na ahoɔden wɔ mu. Sɛ fried rice no koraa yɛ Nti more meka wie abɛnfoɔ. na ɔse aa saa. Ɛna mese ampa. Nti wobɛhu sɛ obi wɔ hɔ a ɔhu apapransa pɛ ɔse o ɛyɛ abayifoɔ aduane. Ɛyɛ abayifoɔ aduane sɛn? Hwɛ dɛ nutritional con na kyerɛ sɛ abɛnfoɔ no koraa wɔpɛ nutritious food sen o because wo bɛdi fried rice no na bɛyifoɔ bɛdi aprapransa a na kyerɛ sɛ hwan na ɛredi aduane pa wate aseɛ. Nso aprapransa nyɛ abɛyifoɔ aduane. Dabi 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 ɛnyɛ abɛyifoɔ Ɛyɛ aduane a ɛyɛ very ɛma nipadua no nutritious meal ahoɔden. ɛyɛ very nutritious Wohwɛ combination no a wowɔ cereal na wowɔ legume wowɔ ɛɛm Eburo ɛna wɔ beans. Eburo na nya firi mu. Oh, eburo no wobɛnya o carbohydrates, wobɛnya o fibre kakra ɛwɔ ne ho no, wobɛnya some minerals nso bi wɔ mu. Fibre no ewura nipadua no mu a, edu anɔpa no bi a, wonya kɔɔ na akɔtie kɔɔ no a. Ɛna ɛma ne ba ɛma ne yɛ kama. Yes, ɛma ne yɛ kama paa ɛma. Ɛna at the end of the day, yɛayɛ sobolo simple aka ho. Sobolo nso ne yɛ nyɛ ya. Ɛna afei nso ɛno nso ahoɔden bebree na ɛwɔ mu. Wosan de ginger ɛne soro wisa ne fam wisa bɛka ho na wasan awɔ ne lime. Nti at the end of the day ɛno koraa nso ɛkita n'ahoɔden a ɛbɛma wo. Nti aduane a yɛredi yi, ɛnɛ deɛ no ɛyɛ so simple sɛ but nutritional value no a wobɛnya no, ahoɔden a wobɛnya wɔ mu no, ɛdɔɔso bebree. Kɔtɔ yi yɛ kɔtɔ paa anaasɛ woa na wakɔma kapentani bi ayɛ kɔtɔ Mepakyɛ bi? wotumi bu hwɛ. Saa. Ɛyɛ kɔtɔ papa. Ɛyɛ fresh. Yɛn ara na yɛkyeeɛ. Mo saa kye, mo na mo kye kɔtɔ no? Yɛ kye, yɛkɔ, wohu sɛ wokɔ a wobɛyɛ selection no, na yɛakyerɛ wo. Waka sɛ o, wa point, point and kill. Ɛha, na kyerɛ sɛ ɛnyɛ eyi. Kofi birthday kɔtɔ. Kɔtɔ no ɛso wɔ mfasoɔ, ɛhɛn, but ɛnyɛ da biara na ɛwɔ sɛ yɛdi kɔtɔ no because of cholesterol kakra. Ah, cholesterol kakra wɔ mu. Ɛhɛn, nti wodi once or twice a week a, woyɛ okay. Mɛnyɛ no daa da biara, mɛnyɛ no wonam ade biara wobɛwe. Kɔtɔ nutritional value no ɛne deɛ? Oh, calcium. Okay. Ɛwɔ mu sodium. Calcium na mama yɛ sen ne yɛ kasa mu ayɛ den. Nti ɛkyɛ biara na woanya fracture na woanya bone problem. Ketewa bi ase me nan mu abu ne ade. Wo nan mu hyehye wo nan mu yɛ wo ya. Ebia na wo dompe no ho akokwa. Okay. Nti calcium na efi kɔtɔ no mu ɛbɛboa. Na ɛnɛ yɛn nkɔmmɔ baako nso a yɛbɛdi abusuafoɔ ɛnɛ yɛ extended version. Yɛbɛbue phone lines no, asɛmbisa biaa ɛfa w'apɔmuden ho biaa, mpakyɛw mpanimfoɔ wɔ ha, yɛbɛyi w'ano kama kama. And most especially ɛnnɛ yɛ Kofi birthday no, ɛne gyae. Gyae, yɛbɛbisa biaa wɔbɛyi Babe, w'ano. m'ani gye sobolo no ho paa o. Sobolo combination no a eh, abia yɛ aba no, ɛyɛ kama rough. Ɔka sɛ yɛwɔ TV so, nso yɛfiri TV so a yɛkɔdi dwuma kakra. Ɛyɛ kama rough. Ɛsoro sa ne ɛfam sa na. Wowie a, mepɛ sɛ ɔka apapransa no ano na wowɔ aka kyerɛ. Abi na wo sobolo asikyire nim? Sɛ nti na yɛmpɛ sɛ ɛbɛtwa mu bebree. Wate aseɛ? Ne nyinaa, wohu sɛ biribiara yɛ kakra kakra. Yɛse biribiara kakra kakra. Moderation. Ebi wɔ mu, but ɛnyɛ bebree. Yɛde ɛɛ lime no, ɛɛ lemon no ne pineapple kakra na ɛma no sweet, ɛma no nyɛ dɛ. But yɛanhyɛ da anhwie esikyire ngu mu. Nti na yɛse wo ara woyɛ wo deɛ wɔ fie a, wobɛhu adeɛ a ɛgu mu. Because deɛ wokɔ akɔtɔ wɔ abɔnten no, wonnim deɛ nipa no de amix. Nti wonyam anaa wotwitwa akakaduro no ne ayi no fra na Wa blende anaa woyɛ no dɛn? Deɛ ba, wohu sɛ sobolo no ankasa yɛyɛ no te sɛ sɛdeɛ woyɛ tea no. Nsuo no hu a, na wode nwura no gu nsuo no mu. Deɛ na afei ne Wobɛhu nwura? ɛɛ sobolo aha wei no. Ahan Aha, ahaban na yɛde yɛ hibiscus na yɛde yɛ red zinger na yɛde yɛ sobolo. Wode gu mu, nti wode gu mu a wobɛhu sɛ na colour no aba soro. Wo ginger no wobɛtwi, ɛsoro wisa no woayam ne nyinaa na wode agu mu. Nti wowie a na woasɔne so sɛdeɛ ɛbɛyɛ sɛ ɛbɛyɛ light. Wate ase? Na afei deɛ wode wo lime anaa pineapple, deɛ wode pɛ sɛ wode ka ho biara na wode aka ho. Na afei deɛ ɛyɛ simple as that. Womfa extra sugar biara nka ho. Wode sugar ka ho a na kyerɛ sɛ womma no adɔɔso dodo because wohu sɛ wei combination a yɛyɛ no ɛyɛ deda. Na sɛ wohwɛ screen no so a, nneɛma a ɛtumi de yɛ soap Nneɛma a no ɛde yɛ ɛno ara soap, ni. yeah. Ɛno ara nie. Na wei yɛ aduro paa o. Ginger yɛ aduro, sobolo no ankasa ankasa yɛ aduro, ɛsoro wisa no nyinaa yɛ aduro ansa na lemon no a ɛka ho no nso yɛ aduro. Wei ne baako a mmaa no tontɔn no abɔnten no nsunsuɛ bɛn na ɛda mu? Ɛno ara bi ni. Deɛ Ɛno ara wɛn? bi ni. Nso ano mmaa no sunsun sobolo no bi. Ɛɛ nti na me se sɛ wo a woyɛ wɔ fie a, wonim baabi, wonim nsuo a wode, wonim nsuo a wode yɛɛyɛ, Wonim ginger ahe a wode agu mu, wonim asurowisa ahe a wode agu mu, ɛna wonim sɛ sugar ka ho anaa sugar nka ho. Wate aseɛ? But wokɔtɔ deɛ a, Ɛsɛ wa w'asɛm a. ɛndeɛ haa. Adamfo bi na ɛka ɔse asikyire nti na yɛnom tea, ɛna ɛnam nti na yɛdi fufuo. Ma yɛntu yɛntu wɔn a wɔyɛ sobolo no fo sɛ ɛyɛ a mma wɔn use asikyire no bebree saa. Yɛhu sɛ ebinom use pii paa. Nti na meka ma mehwɛ na mesɛ wei ne sɛ original sobolo no ni. Ɛyɛ a na wɔn pɛ sɛ ɛyɛ dɛ. Kofi nɛ yɛhwɛ wɔn a wɔn yare diabetes ɛne sweet potatoes yɛfrɛ no aborɔdwomaa. Aborɔdwoma. Ama Twi din no yɛ dɛ. Ɛyɛ dɛ papaapa kyerɛ sɛ aduane no mu du. Ɛyɛ dɛ sweet potatoes na yɛ aborɔdwomaa na yɛ fremfrem paa. Ɛyɛ ma obi a ɔyare diabetes anaa asikyire yadeɛ sɛ ɔbɛdi saa aduane no. Okay. Nti adeɛ a yɛpɛ sɛ nkurɔfoɔ te aseɛ ne sɛ wowɔ diabetes a, eh, wowɔ ho kwan sɛ nnuane no pii no wodi. Nea wode bɛka ho no ɛna ɛho hia. Nti obi a ɔwɔ diabetes ɔnkyi sweet potato. Okay. Aha. Ɛnni sɛ ɔdi ne daadaa mmom sɛ everyday biara sweet potato because esikyire no ɛwɔ mu no ɛdɔɔso kakra. Ɔho but obetumi adi ɔmpɛ biribi a vegetables ka ho anaa atɔsodeɛ ɛka ho na ɔmfa nka ho. Nti wonya kontomire abɔ mu bi a. Anaasɛ nturowa bi a. Aha, no, yes, anaa wotumi yɛ no vegetable casserole na wayɛ um, cabbage, carrot, cucumber ne nneɛma nyinaa na wayɛ no sɛ gravy kakra bi na wode aka ho. Woyɛ saa a, wonni problem. But sɛ wokye potatoes no na wode kɔdi frɔe bi a anwa bebree wɔ anim, I mean, then it's too much. Wodidi mako a, the vegetables na ɛwɔ mu ɛsua. Nti ɛwɔ sɛ wonya biribi a veg because wobɛ slow down asikyire no o. Asikyire no bɛdane ntɛntɛm akɔ wo mogya mu. Nti wohia biribi a ɛbɛ slow no down, ɛbɛma no akɔ nkakra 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 nkakra. Ayɛ te sɛ sɛnea nsuo sen wɔ gutter mu no, wohu sɛ sɛ ɛɛ rubbish nni gutter no mu a, nsuo no sen yɔɔ. But sɛ nwura wɔ mu a, e slow no down na ɛkɔ no nkakra nkakra nkakra. Saa na ɛpɛ sɛ wodi, sɛ wodi sweet potato no a, wodi biribi a atɔsodeɛ Sɛ ɛka menni ho. ɛno nko ara kwa. Yes. Because ɛno wotumi sɛ yɛsensene ho ne yɛpaapam ne yɛde yɛ wɔn wɔ pɛpɛ bi a wɔde gu ɛyi suya so Yeah. na wɔde gu nkyɛn a Yeah. ɛma nneɛma kɔ yie Ɛno paa. pɛ deɛ me mensusu sɛ ɛbɛboa Ɛno obi a koraa eke wohu sɛ ɔwɔ wodi a na diabetes. atwiw. Na ɛtumi twi. Ɔmo a ɔmo Nti ɔmo ɛno taa woma di na ne saa wonya wonya nsuo bi ahaa asi na right kyerɛ hand sɛ side hɔ. ɛnwɔ sɛ wodi ne saa. Ne nyinaa kyerɛ ɛyɛ ade a yɛmfa yɛn adwene nkɔ ho But wode w'adwene kɔ a, ɛno kyerɛ wo sɛ Etu a, yɛndi ne. ɛbɔ wo nkae sɛ dabi. Dabi, You yɛndi are ne eating saa. the thing You wrong. are, yes, thank you very much. Okay. Ɛwɔ sɛ wodi biribi a, ɔhu, nsuo wɔ ho a, frɔeɛ bi a wobɛtumi de adi a ɛbɛkɔ yɔɔ. Ɛbɛboa. But wodi na akɔtwiw pɛ na kyerɛ sɛ Kyerɛ sɛ accident aba. ɛyɛ ɛyɛ question mark a Kyerɛ sɛ. w'ankasa wo body no reka akyerɛ wo. Yo, Kofi, nkurɔfoɔ astate bisabisa question. Abigail, wei yɛ wo dea. Ɔse ne ba adi 10 months. Ɛyɛ sɛ ɔbɛ ɛma no chocolate drink anaa? Ɛwɔ sɛ ɔfrɛ no Abigail, your namesake, ɔde firi Spintex Road. 10 months chocolate drink. I think sɛ obetumi ama. Obetumi ama no because we we yɛ encourage 6 months exclusive breastfeeding. Nti after 6 months exclusive breastfeeding na ɛno kyerɛ sɛ obetumi afeed wama complementary feeding. But chocolate drink, chocolate drink bɛn? Wo na woyɛ. Ɔbɔ brand bi din. Membɔ ɔma me. Ɔmembɔ. Wo na woyɛ. Den na ɛwɔ mu? Deɛ ɛyɛ egu container mu a wokɔtɔ ama akwadaa no a sugar bebree wɔ mu, anaa wo na wayɛ a sugar ne ndɔɔso? Wɔn wɔn sɛ wo start complementary feeding, ɛnwɔ sɛ yɛde sugar sugar start nkwadaa no, ɛsɛ ɛka wɔn hɔ. Wate aseɛ? Nti wobɛma akwadaa no biribi, ɛnɛ ɛnyɛ da bia, once a while it's okay, but ɛnyɛ biribi a ɔbɛyɛ no da biara ama akwadaa no chocolate drink. Nkwadaa chocolate no drink. Sɛ nkwadaa nim once a while o, wode ma no 3 days continuously. Nti na nti na ɛwɔ sɛ ɔsesɛ mu no. Wo na wode Yɛwɔ ma no, yɛwɔ nti Tom na Brown yi wɔ hɔ nom, yɛwɔ Winimix yi wɔ hɔ, yɛwɔ Mɔre Nkwadaa a Koko wɔba wɔ hɔ. wiase foforɔ ɔma no nso nhwɛ. No, nti wode tutum, woyɛ wei na wayɛ wei na wayɛ wei na wayɛ wei, once a while na wode chocolate drink na ma, Ama but wode ɛno hyɛ n'ase a, ɛbɛka o. Nti yɛka sɛ nkwadaa no ɔmo di 2 years anaa 1.5 years, ɔmo mpɛ sɛ ɔmo didi Ɔmo yie. bɛdidi a, It's nkurɔfoɔ because nte of ase. nea yɛde Yes, yɛde yɛde hyɛ hyɛ ɔmo. ɔmo ase no. Wode drink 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 hyɛ akwadaa no ase, ɛbɛka ne hɔ. Nti wɔama no drink na ɔnnidi. Ɛna yɛka nkwadaa sɛ obi nso ne ba di 12 years na akwadaa yi wɔda a ɔbɛsɔre ne mpa no so afɔ, bed wetting, nti ɔnyɛ ne dɛn? 12 years. Yes. Ɛyɛ more psychological ɛna training ɛho nti Psychological ɔbɛsua. Sɛ ɔda a ɔso daeɛ sɛ No, ɛwɔ sɛ ɔtumi hyɛ akwadaa no ma ne hu sɛ biribi saa ka ho a, ɛwɔ sɛ Ɔsɛ ɔsɔre ɔsɔre. na ɔkɔ. But ɛwɔ nkɔfoɔ nso a ɛyareɛ a ɛwɔ sɛ ɔmo kɔ hospital. Nti wokɔ hospital anɛ sɛ ɔde akɔto doctor Yes, n'anim. na yɛahwehwɛ mu na biribi a ɛwɔ hɔ na Ɛna sometimes AK ɔkɔhu clinical psychologist koraa, Aha, obetumi ɛna nka aboa. mmaa bɛka no. Ɛna afei so sɛ deɛ yɛ yɛsi yɛwɔ developmental stage, sɛ akwadaa ne ɛstart a, wohu sɛ ɛwɔ time a wobɛnum nufoɔ, ɛwɔ time a akwadaa no bɛakɔtena ɛsɛ ɔbɛdwo nsɔ wo maame no. Nkwadaa ɔstart saa nneɛma no, stages no nyinaa, wancontrol akwadaa no yɛ, wantumi ancontrol saa nneɛma no a, wobɛhu sɛ akyire no controlling no yɛ very difficult. Wate ase sɛ akwadaa no ɔstart no, ɛtɔ da bi a baabi a wɔ sɛ ɔtena dwonsɔkurobo so dwonsɔ, wo ne ne nsi so, like wankyerɛ no, onim saa adeɛ no. Nti ɔsɛ wo na wokyerɛ no sɛ- Develop, yes, mfitiaseɛ no mentally. Nti ɛba ne saa, wotumi de kɔ ho psychologist, ɔmo bɛtumi ɛne no akasa. It's possible, ɔmo bɛtumi a reverse no back. Abusua, na yɛ fiada ne fiada deɛ, yɛhyɛ da de aduane bɛsi ha na yɛakyerɛkyerɛ mu anuane mfasodie a ɛde ɛbrɛ nipadua no. Ɛnɛ aprapransa ɛna Madam Abigail de baeɛ, ɔyɛ no kama papapapapa kɔtɔ ne. Ɛnɛ nso koraa deɛ, wei a na yɛbɛsa twitwa mu yɛ no cake na yɛde a celebrate. Kofi birthday nti ɛno nso ayɛ krado wɔ ha. Ɛno nso sisi ɛma wo kwan na nea obi sɛ obisa bi afo apɔmuden no mpanimfoɔ wɔ ha wɔbɛyi w'ano. Ɛɛ 1441 ɛno deɛ wobɛtumi atype anaasɛ wobɛtumi afrɛ 0288 700 200. Ɛɛ me student baako redi ne birthday ɔsan yɛ receptionist receptionist ɛwɔ Peace FM. Yɛfrɛ no Rosemond Kankam. Ɛnɛ yɛ Rosemond birthday. Rosemond wei ɛfiri production crew hɔ eh, presenters wɔ in fact obi a ɔwɔ the spy group biara mm. sɛ as you celebrate your birthday with Kofi no mm-hmm. eh, it should be pɛpɛnsa no kɔma ne bi ɔno ɔmpa pɛpɛnsa Rosemond ɔmpa pɛpɛnsa obesua di Rosemond pɛ jollof saa jollof a yɛ sɛ jollof bu wɔ two times mɛka first one but second one menka first one no woyɛ a na akokɔ na nantwi nam no wahyɛ da akye na yɛ stiff nu sɛ mbɛka sɛ ɛnyɛ ne Ɛkyeɛ no dɔɔso paa. Ɛno na na Rosemond pɛ. Nti sɛ wo a bɛkyɛ Rosemond adeɛ ɔ receptionist ɛwɔ Peace FM no ɛno ɛna n'ani gye ho paa. Ɛna wɔsaa ɛpɛ ɛyɛ saa special ice foɔ wɔn drink bi wɔn ayɛ baako bi wɔ yɛ ginger. Ɔso osua ne yɛ taa tua no paa nti akekaduro wom. Nti onya akekaduro nso no mu a. Nti Rosemond happy birthday. Happy birthday. Na abusuafo yɛ du mo birthday a, ɛyɛ a make yourself happy. Yes. Don't yes. expect people around you to be buying you a gift. We celebrate it ourselves. You celebrate it. You buy yourself your favorite yes. food and you cook. Yes. You so cook yes. is better. Yes. You cook yes. for yourself. Yes. Na for what to be ama wo ho. Usually you do me birthday, you know what I buy for myself? Me tɔ singlet ma me ho. Nti Rosemond kankan Na Kwame, potato wɔ hɔ yi. Ɛyɛ powerful. Mfaso bebree. Ɛyɛ powerful. Ɛna nka me ba so no. How powerful it is. It is too powerful. In fact, nneɛma ahwere nkurɔfoɔ ahwere nneɛma o. Wawe dɔkono awe adi ɛmo saa sisi mu kakra. Powerful no ne deɛ sɛ deɛ akyere na deɛ anoa no. Oh, onua a na o o beki a ɛna ɛyɛ best. Ɛna ɛyɛ best. Ɛyɛ best. Oh, because ɛno saa no ɛboa ma digestion yɛ potato no yɛ ka wɔn asɛm. Yɛwɔ different different colours o. Eh, yɛwɔ different emu white, ebi baako kura emu purple. Purple, yeah. Wei na ɛdɛ na ɛfɛ na aborɔdwo Wei na wei bi orange, yeah. Mhm. Purple one ne white one ɛno sugar no yɛ less. Okay. Nti woyɛ diabetic a ɛno bɛboa wo. But purple no a meka kyerɛ mo sɛ biribiara a ɛma aduane colour no ɛyɛ duro. Because yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no anthocyanins a ɛwɔ potato no mu. Saa adeɛ no ɛyɛ antioxidant. Okay. Anti ɛprapra nneɛma a ɛkɔ Efi a ɛwɔ nipadua no mu nneɛma nyinaa. a ɛkɔ so yareɛ biara ɛtumi ɛclear ɛfiri nipa no mu. Ɛti wɔ fibre wɔ mu. Vitamin A a ɛwɔ potato mu no ɛnyɛ agorɔ. Vitamin A. Ɛnna sɛ ɛboa yɛ ma sɛ yɛni Eyesight, wonya good eyesight no ɛdɔɔso wɔ mu papapapa. Nti sɛ ɔwɔ akwadaa bi a ɔnya saa problem no a, wotaa ma no sweet potato a, ɛbɛboa no. Fibre wɔ mu, almost 3 grams per 100 grams of fibre in potato. Nti wowɔ cholesterol problem a, ɛbɛboa wo. Sɛ benefit no ɛdɔɔso baako baako bɛyɛ 10. Ɛboro Calming koraa. for stomach. Calming for stomach. Ɛhɛn, na kyerɛ sɛ ɛbɛdwodwo wo yafunu no. Sɛ ebi a ulcer bi wɔ mu anaasɛ wonya digestion problems a, ɛtumi Wowɔ stubborn stomach a ne nyinaa bɛyɛ ho adwuma. ɛtumi Ana boa wo. ɔse anti-inflammatory. Anti-inflammatory na kyerɛ sɛ nneɛma a ɛhoho wɔ nipa no mu ɛno mu na ɛkɔ so cancer no anaa ɛkɔ so yareɛ no. It is because of anthocyanins na mekaeɛ no ɛbɛsi ano kwan. Full of nutrients, potassium wɔ mu. Manganese koraa wɔ mu. Na yɛfrɛ biribi pantotenic. Manganese a woka manganese koraa no, manganese na yɛ dɛn wɔ nipadua no mu? Manganese no ɛboa ma wotumi ɛdi aduane ho adwuma. Sɛ aduane kɔ wo mu na wofete a, sɛnea wobɛsi Sɛ aduane no a yɛdi agu mu no sɛ ɛnyam a, manganese boa ma aduane tumi nyam. Yes, na wotumi twe energy no firi mu yie. Sɛ wobɛnya ahoɔden a ɛbɛfi saa manganese yi a maka. Ne pantothenic acid ɛno nso wɔ mu. Ɛfɛn sɛn? Pantothenic bebree mepɛ sɛ. Pantothenic acid. Pantothenic acid. Pantothenic acid. Ɛhɛn, ne nyinaa yɛ vitamins a ɛboa ma wotumi nya energy efi aduane mu. Nti digestion and metabolism no wohia. Na so there's no way a yɛbɛka kyerɛ sɛ mendi potato na mmom because of yareɛ bi a yɛwɔ ana bi. Dabi, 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 ɛntan nsi. Ntumi even diabetics a sugar bebree wɔ potato mu yɛ ma ɔmo kwan ɛma ɔmo because mfasodeɛ no dɔɔso. Ɛno ara ne sɛ ɔde atɔsodeɛ no ɛbɛka ho na wadi. Kofi na Eke wotumi hu sɛ ɛyɛ ma obiara, akwadaa o, panyin, obiara tumi di bi. Abigail message na ɔsɛn ne baeɛ ne bɛ yi. Sɛ sweet potato so obetumi amahye bi. Wohu? Ɔbɛmahye bi, ɔbɛyɛ no te sɛ porridge kakra na wasesa ama akwadaa no na wadi. Ɛno nyinaa yɛ ahoɔden. Kofi, yɛse potato koraa is good for skin and hair. Yeah. Vitamin E wobɛnya kakra. Nti yɛn apampam mu pɛ sɛ sɛ ni potato ana. Ɛma ɛma wo skin yɛ fresh. Just because of vitamin E. Wo sɛ yɛka sɛ carrot yɛ carrot yɛ for skin no. Na saa beta carotene a yɛka no ebi nso wɔ potatoes no mu. Nti ɛno nso still nti ɛno nso bɛboa wo skin no. Ɛna lower blood pressure. Potassium na ɛwɔ mu no ɛna ɛboa ma ne lower blood pressure no. Vitamin A no ara nso na ɛyɛ good for eye health no. Ba yɛ ka yɛn nka sɛ potatoes a yɛakye o. Ɛhɛn sɛ mo nkyɛn mu sɛ mo nso potato na ɔkɔtɔ no wɔkye no wɔ wia sɛ still a odi potato yɛsɛ woso nso a no nso wodi a tumi ma wo so te. Yes, sɛ wo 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 beki anaasɛ wo boile a, wonua anaasɛ wototo a, wobɛnya saa mfasodeɛ no a ɛbɛboa ama wo weight alose no. But sɛ wokɔkye deɛ a na na wo wo ha ho extra ka wo wo ha sɛ ho. yɛka yɛka sɛ fiber wɔ mu fiber no wodi a wohu sɛ ɛ wei a wohu sɛ wei Yɛashape no anoa ɛna yɛashape no yɛashape no different fine different ɛyɛ different fɛ. colour no nso Wei wɔ deɛ ho. ohia ne fork ne Oh ɛyi. ɛhɛn wohu sɛ purple colour no asɛ bi wɔ table so a yɛse make it colourful ma no nyɛ attractive na colours no ndɔɔso na gye w'ani. Gye w'ani bi. Aduane mu anigye. Gye w'ani bi. Masa. Masa gye w'ani bi. Sɛde ɛ o sɛ yɛn yɛnim deɛ akye nko ara nso wei yɛabeki yɛahwehwɛ yɛtwitwa ne nketenkete ɛna yɛde o yɛadecorate no ɛna ɔmo ɔmo abeki wei koraa wotumi yɛ te sɛ biscuit bi nti egu table no so a na wofa no baako baako. Potatoes potatoes anigye. Thank you. Ɛna wei nso yɛ deɛ yɛabeki yɛakyɛ mu mmienu pɛ wei deɛ mmienu pɛ na yɛakyɛ mu. Ɛna yɛde um, black pepper egu so ɛna yɛde ahyɛ oven mu na yɛabake yɛwie na yɛde parsley egu so so simple ɛnyɛ da biara na wobɛnua ɛnyɛ da biara na wobɛkye yɛyɛ no yɛnsesa mu kakra we are used to one thing da biara ohun sɛ wei nso nipa no wankye wabake roasted potatoes simple ɛno ara ne sɛ wode wo natural spices egu mu sɛ garlic bi na wode bɛgu mu o sɛ ginger bi na wode bɛgu mu o sɛ pɛprɛ anaa sorowisi bi na wode bɛfra a na wode agu microwave no mu wei nso ɛho nhia nkyene because it's already in it biribiara wɔ mu deda nti ɛno ara ne sɛ fork na wɔde wode kan de ato ato nkyɛn. But but wohu sɛ ɛho no nso ɛno nso wɔ ho advantages o. N'akyire N'akyi no na ɛka ɛha ho. wopɛ a wobɛtumi anoa na woagya. Wontumi ndi no raw saa, ɛwɔ sɛ ɔnoa anaasɛ ɔbeki na wogya wɔ akyire na wobɛnya vitamin B Ɛne sɛ ɛho bebree hia sɛ wɔ mu. wobɛ wobɛyi ne ho no afiri Ɛhɛ, wopɛ a wobɛtumi agyae no wɔ hɔ na woanya mfasodeɛ extra vitamin B. Kofi wei ma me ma wo yi wei ano ansa na yɛatoa yɛn nkɔmmɔ no so. Ɔsɛ yɛfrɛ no Steven. Ɛɛ ɔde ne message no firi Tamale. Na ɔpɛ sɛ ɔbusa sɛ ti nwi yɛ adeɛ a abɔ no paa sɛ dwonsɔ ɔbɔ akokɔ no. Nti ɔbɛyɛ dɛn aduane bɛn na ɔnni na ne ti nwi no mfu kuhaa sɛ Bob Marley. Ɛɛ onya ne normal balance diet a protein kakra ɛwɔ mu a ɛbɛboa no. Afei nneɛma nso a vitamin A ɛne vitamin E wɔ mu no ɛno nso boa with ɛɛ biribi saa. But yɛwɔ yareɛ nso a ɛtumi cause saa deɛ alo yɛka alopecia areata ho asɛm no ɛno deɛ wokɔ hospital a yɛbɛtumi aprescribe nnuro ama wo. But only nneɛma a vitamin A wɔ mu carrot yi a yɛbobɔɔ so yi ɛɛ ɛna potatoes yi a yɛkaa ho asɛm afei onya some olive oil bi kakra mm. anaa sunflower oil anaa virgin coconut oil kakra na ɔde yɛ n'aduane ɛno nso ɛbɛtumi aboa no but sɛ ɔnni protein nka n'aduane ho a ɔmpɛ protein kakra nso nka n'aduane ho. Mm. Abusua wobɛtumi de wabisadeɛ afa line so 0288 700 200 0288 700 200 wofrɛ a na kyerɛ sɛ wo nso woabisa. Na mmom mmienu mmiɛnsa bi wɔ ha. Eh, obi se ne maame taa complaini sɛ ne ti yɛ ne ya paa na ɔnyɛ dɛn? Okay, na maame yɛ ahe? Ɔyɛ obi a ne mfe akɔ anim, ɔnkɔ check ne BP. Yes, thank Number you. one, very very important because nkurɔfoɔ bebree a wɔn BP wɔ soro a wɔde tetete hɔ a wɔn nnim. Nti ebi a etipaeɛ no yɛ sign a ɛrepa akyerɛ no sɛ BP no ɛyɛ akɔ soro. Nti ɔnkɔ check. Number two, ɔmbɔ nsuo. Ɔmbɔ nsuo ngu n'adeɛ so. Ɛhɛn, ɔmbɔ nsuo paa. Ɛ half half. Deɛ wopɛ sɛ wonom. But ɛnyɛ so chilled a blog no mu a. Ɛno deɛ ɛno na na ɛde o. Ɛno na ɛnyɛ no. But cool one. Cool one ɛyɛ ɛyɛ okay. Okay. Obi abɔ product bi din wɔ ha but for the purpose of the program we are educating our audience nti ɔsɛ yɛbɔ. Ɔsɛ ne mma mmienu, baako adi 4 years, baako adi 15 months. Yɛfrɛ no Isaka, ɔde firi Pobiman. Na ɛyɛ sɛ ɔbɛma wɔn noni juice. Nkwadaa no 4 years. 4. 4 years, okay. 15 months. 15 months. Okay, ma yɛnkɔ nsɛm wɔn mmra. Na Okay. yɛmfa Nana. Nana makye o. Na apom te sɛn? Nyame adom o. Yɛda Nyame ase. Ɛyɛ sɛ wofirifiri Nsawam? Mpakyɛ yi o. Yoo, wadaroma yɛtie. W'asɛm bisa ne sɛn? M'asɛm bisa no gyina sɛ aprapransa no a na awuraa no ka biribi sɛ wɔn se ɛyɛ abonsamfoɔ aduane. Na ɔse Sɛ wanka ɛma wanka abonsamfoɔ, ɔse abayifoɔ. Ɛhɛn, wɔse abɛɛfoɔ aduane. Ɛm sɛ ɛnkan no aprapransa yɛn nananom na ɛyɛ ma yɛn ma yɛdi. Nti aber ɛsiane sɛ aberewa na ɔyɛ aprapransa no nti na amanfoɔ tuu ne din saa. Na aprapransa yɛ aduane a ɛyɛ aduane papa. Wo ara wowɔ wonim aduane na sɛ ɔyɛ a. Na ɛnnɛ mmaa no wɔsɔre a wɔmpɛ aduane a. Wɔsɔre a wɔn deɛ ara ne sɛ wɔ wode wɔn wode wɔn bɛkɔ kurom na wɔakɔtoto nnuane de ama wɔn. Na sɛ aborɔfo wɔnnim aprapransa yɛ no ɛno ne fried rice. Na biribi te sɛ Jollof koraa a yɛdi no, sɛnea wɔyɛ aprapransa no, the same type na wɔde yɛ jollof. Aborɔfo no resua yɛn. Nti aprapransa yɛ aduane a ɛsɛ sɛ yɛn mmaa no wɔsua na wɔ wɔ wɔsua. Ɛyɛ aduane papa a ahoɔden wom na ɛnyɛ abɛɛfo aduane. Me meyɛ barima nso sɛ me me woba me fie na sɛ mese meyɛ aduane ama wo a, wobɛbisa me sɛ Ei, hwan na ɔkyerɛɛ me? Menim biribiara yɛ, ɔfam, menim yɛ, menim, kyerɛ sɛ biribiara a ɛyɛ yɛn nananom, eh, wɔwɔ dɔkono bi, borɔ, wɔde borɔde ne ayi, kɔkɔɔ ne ade yɛ nyinaa. Esiane sɛ yɛn, metenaa aberewa nkyɛn nti, menim saa nneɛma no nyinaa yɛ. Nti yɛn, yɛn nuanom mma no, wɔnsua biribi mfi yɛn mmarima mu, wɔnsua aborɔfo, because Saa aborɔfo nnuan no ɛna ɛma yɛn diabetes ne adeɛ, anwa ne nneɛma no a wɔde yɛ no. Oburoni ɔnni tam a ɔbɛwo abɛ na wasɔn so na ɔde ayɛ aprapransa no nti na wɔn ayɛ a na wɔde wɔn ayɛ fried rice, even jollof koraa bi a na manya malaria because ɛyɛ oil na wɔde yɛ. But yɛfa kwan bi so na yɛtumi de nkwan nkwan yɛ jollof a, ɛmfɛ ɛno koraa bɛyɛ ahoɔden bɛba mu asen Sɛ jollof ne fried rice na yɛdidi didi wɔ abɔnten no. Nti Oh, ɛba Nana. no a wayɛ no, tɛm bi ɔmmra ɛyi nso na ɔnkyerɛ mmaa no kwan a yɛfa so prapra ansa na ɛyɛ aduane papa. Nana yɛda ase paa. Wowɔ nsɛm mɛba nsɛm ama bɛhwehwɛ wo na wakyerɛ me sɛdeɛ ɛsi yɛ nkwan jollof no. Mm, yɛfrɛ no sɛ nkwan jollof, yɛfrɛ no nkwalɔf. Eti ɛsɛ ɔbɛsima bi ansa na ɔbɛtumi ayɛ ɔbɛsima bi a ɛwɔ sɛ osua ɔbɛpra nsa yɛ. Mm, wonim yɛ deɛ na ɛsɛ woyɛ disqualified. Wondu yɛ, wondu yɛ. Na ɛsɛ frɛ ɔbra sister. Obi nso ebisa asɛm foforɔ, ɔse um, ne maame adi 45 years mm. na ne maame pɛ nam papapapapapapa. Nam no deɛ wahe? Wanka fish anaa meat? Sɛ nam deɛ nantwie na ne ho akyere no. Nantwie ne apɔnkye. Ɛɛ ɔntu no fo. Wadi 54 years. Ɔpɛ nam, ɔpɛ ɔpɛ nam Ɛsa pɛ milk ɛna wobisa sɛ ɛyɛ ma no anaa. Ɔnto ne fo ɛwɔ nam no ho because Ɔnto ne ɔbɛtumi fo sɛ anya ɔnya awie problem. anaa ɔnwe. Ɔnte so Ɔnte so. Okay. ɔnte so koraa because baabi a ne mfeɛ du no ɛɛ ɛwɔ soro na ɔyɛ at risk sɛ ɔbɛnya nyarewa Obi nkyerɛ mu o. bebree. Na Adɛn eke nti? Aha. ɛwɔ sɛ ohu so hu sɛ wokɔtɔ kaa foforɔ a speed a kaa no bɛtumi akɔ no kaa no nyin du baabi a Ɛntumi nkɔ saa. Saa na yɛn nipadua no nso teɛ. Woyɛ akwadaa no, sɛdeɛ wowe nam a body no bɛtumi ayenyam na ade akɔtoto baabi no, wonyin from 45 rekɔ no, ɛntumi nyɛ saa. Nti saa ta ɛwɔ Body no sɛ abrɛ. oh, ɛwɔ sɛ wote so koraa. Nti wokɔwe bebree saa, woanhwɛ na akɔtaa wo mu na cholesterol na ɛkɔ soro. One day Hypertension. hypertension, wonam hɔ saa wobɛte na ɛse woate ahwe. Blood pressure, ɛyi heart attack ne Wawu nneɛma anaa nti wate ɛkɔ. ahwe sɛ ɔte hwee da bɛsɔre. Sɛ mempɛ sɛ wobɛwu nti na wate ahwe. Ahweaseɛ no bi wɔ hɔ a ahweaseɛ no bi wɔ hɔ a Oh. ɔhwe ɔhwe ase a ɔntumi nsɔre. Yɛsɛ Ɛyɛ cardiac ɛyɛ ɛyɛ Cardiac asɛm ɛyɛ arrest. asɛm ɛyɛ asɛm Yɛsɛ paa. cardiac arrest. Ɛhɛn obi Kabi amba mu. last week mo kɔ Sunyani. Ɛɛm yɛkɔ to hɔ. Ah, okay. Yɛkɔ Sunyani akɔfa Dɔnkɔ. Ɔno nso ɔpɛ sɛ Okay obisa. okay. Dɔnkɔ makye o. Yes, ɔno Na ɛte sɛn? Ah, mpakyɛ yi o. Yɛda Nyame ase. Sunyani borɔ no bɛn na wofrɛfiri? Ah, me me kasa firi Sunyani Yerawan. Ah, Yerawan, okay. Ah, Ebobo ano. Yo, ɛhɔ deɛ menya nte hɔ din. Yɛ sure sɛ trɔba ni hɔ nti ansa kama te. Baabi a ahene te, baabi a ahene te no. Ah, okay, okay, yo. Ah, ayi mpɛ sɛ mbɛsɛ dɔ kofi eh, anɔpa adidie. Sɛ ɔsɔ anɔpa wotumi didi wie a pɛ sɛ wotwitwi wo se. Ɛna metaa di kwadu paa, ɛno nso ɛyɛ ma me, mewɔ bɛyɛ 52 years. Mpakyɛ wose wadi mfe ahe? 52. Bɛyɛ 52. Enti eh, wose eh, wodidi ansa na watwitwi wo se? Ah. Ah, okay, yoo. Ɛna kwadu nso metaa di kwadu paa. Kwadu, bɛyɛ sɛ ahe na wodi? Bɛyɛ mmienu anaa mmiɛnsa da biara. At a time? Aye. Okay, yoo, yoo. Enti ɛɛm kwadu no yɛse yɛn di no adeɛ a nkurɔfoɔ yɛ ne sɛ wɔn kɔfa kwadu bɛsɛ 5 6 na wɔdi ne nyinaa at a time ɛno na yɛn kamfo enti two deɛ ɛyɛ ɛyɛ okay two at a time ɛyɛ okay ɛna afei so anɔpa didie no ɛɛm adi nti na ɔmpɛ sɛ ɔtwitwi ne se ansa na obi ɔnhuru n'anum ntwitwi ne se kakra ansa ɛhɛn because germs kakra ɛwɔ w'anum wokɔ daeɛ no. Ah, woda nyane biara no w'anum no generate germs. Yeah, because aduane no particles nkakra nkakra ɛhyehyɛ wo dodo mu a mmoawa no ayɛ ho Kofi bi a adwuma. ɔkɔda nso ɔbrahye ne se. Ɔpɛ si but still wosɔre a because saliva tumi gyina w'anum ɛno nso kɔse eh, wei eh, germ Dɔnkɔ nkyɛ yɛ production. twitwitwi deɛ Twitwi wonkyɛ wa kakra. aduane no bɛtwɛn wo bɛyɛ Twitwi 3 minutes na kakra wawie. wompɛ tumi koraa wode horo w'anum Horo w'anum, kakra yeah. ansa na wakɔ aduane no so. Okay. Nti dɔnkɔ yɛda ase. But fruit no yɛn di no pii saa at a time nti nkurɔfoɔ nhyɛ no nso. Nhyɛ da ntɔ kodu Ɔmo a na ɔmo ɛnsa mo nan na ɛhɛn ɔmo a ɛnni ɔmo saa. tɔ ɔmo de ɛɛ mango bɛyɛ sɛ bucket baako si hɔ ɛtena akyire di ne nyinaa ɔmo nhwɛ because ohun ade koro nti a yɛka saa ne sɛ vitamin C na ɛwɔ fruit no mu no ɛyɛ ɛɛ ɛɛ ɛnyɛ ɛyɛ water soluble ɛnyɛ fat soluble Okay. nti wodi a ɛntena wo body no mu nkyɛ Ɛkɔ. ɛpie fa dwonsɔ mu nti wodi no pii at once a nea ɛbɛka no ɛbɛ ɛbɛyɛ waste Ɛbɛyɛ nti na ayɛ expensive urine dwonsɔ no a wadwonsɔ no ne bo Very ɛden expensive. because Adeɛ so wontumi nyi nsuo mfa bi si baabi. oh Oh, obi obi nti bɛka kakra sɛ nkakra medi ato hɔ nti Dabi, yɛndi nto hɔ saa yɛndi ɛno nto deɛ hɔ. yɛndi nto hɔ. Obi no odware to hɔ. So wobɛsɔre anɔpa paa nti obɛdware anadwo Dabi, no woyɛ ato saa hɔ. nti wobɛtumi anya weight gain wobɛtumi again weight from excessive fruit intake. Ɛnɛ weight gain nso deɛ ɛnyɛ. Wohwɛ a bia kama good for human consumption. Thank you. Kama Thank bia you. ka. Nso yɛ Eke, kama nso ba. yɛ Ɔyɛ kama. nso yɛ Saa. kama. Eh, Aka ɔyɛ koraa. kama. Wohu mafu. Sɛ Yɛbɛkɔ wasate yɛ exercise no. Ayɛ sɛ woyɛ But me exercise. sɛ body no ba paa. Eh, Okay, fat no nyinaa da ne Joshua ma. Adaroma. Thank you. Hey, akoa no. Anɔpa anɔpa wei Joshua no. ne kafo yi. Anɔpa exercise no. Ah. Eh, mabere wɔ ebi si ɔtrɛ bi. Wɔ ho. Yɛfa nipa foforɔ wɔ so. Ɔpɛni ma kye o. Hello. Hello? Ah, boss bɔkɔ deɛ. Matɔ bɔkɔ wasa. Yɛda Nyame ase. W'asɛm bisa ne sɛn? Atɔ na me si me bisa sɛ ɛɛ it's like nkosua nkosua. Masɔre anɔpa a wodi nkosua yakye. Ɛɛ wo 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 yɛ no bɛyɛ sɛ three a. Wokyi kosua ne three? Ɛsɛ ɔyɛ wicked o. Papa yɛ wade. Adɛn nti na ɔbɛpɛ sɛ ɔbɛkye nkosua mmiɛnsa? Wadi mfe ahe? Ɔse. Oh, ɛneɛ neɛ masa, wopira ho. Sɛ woyɛ saa deɛ wopira ho. Nti mesrɛ wo, mede Nyankopɔn pa wo kyɛw sɛ gyae nkosua mmiɛnsa no kye. Wobɛdi koraa noa na di baako. Ate ase? Ebia 3 days time na wasan adi baako. Nti na week no yɛse wadi a mmienu pɛ na wokɔ w'anim. But kyeɛ no a wosan de mmiɛnsa aka ho no de, ei! Wonim adwuma a wode ma wo kidneys? Woma no adwuma bebree. Woanyi nso o, wodi 49, ɛho bɛgogo nansa yi ara. Na yɛse yɛpɛ sɛ yɛkɔyɛ wo biribi. Nti Dialysis ne ɛhɛn, adeɛ, ɛno yɛmpɛ nso sɛ yɛbɛhaw yɛtwam. adwene. Nti yɛ bɔ mmɔden ara na ɛto so. Why? Adɛn nti na wompɛ fish bi mfa nka Ɛna ho? Kofi deɛ anoa no nso, ɛno nso wonni sɛn because Baako pɛ o, Baako mese pɛ. baako. Baako pɛ. Baako pɛ. Okay. Yɛanoa o, baako pɛ. Ɛna nkosua no koraa ne kyeɛ no, wo use non stick frying pan a, frying deɛ ɛmu yɛ black no, wobɔ to mu a, without even oil koraa, ɛtumi turn ma wo. Nti wobɛtumi akye kosua amfa oil Without nka ho? oil. Nti wobɔ wo nkosua no, na like nkyene kakra na woatwitwa gyeene ne garlic. Wonim sɛ me deɛ mepɛ garlic paa because of ɛyɛ ama wo ahoɔden san ma wo flavour. Nti wotwitwa gyeene kakra, garlic kakra na woabɔ nkosua no na oil wei kyɛnse no yɛ hye a na wode nkosua no agu mu na woatɛne no Womfa oil biara ngu mu? without oil. Na ɛbɛyɛ dɛ? Ɛbɛtumi a. Saa na ɛbɛyɛ dɛ? Ɛyɛ dɛ. Oh, ɛyɛ fine paa. Ɛyɛ dɛ. Ɛyɛ fine. Ɛna eke yɛsi think about the benefit. Not enumɔdɛ no o. Ahaa. Tɛkyerɛma yi o. Na yɛtumi koraa de nsuo koraa yɛ. Nsuo, yɛ pookyi, yɛ pookyi. Anaa wobɛbɔ na wode ahyɛ microwave mu. Ɛno nso bɛma wo nice one. Yɛwɔ shape colours nti wode hyɛ wo shape no mu a na wode nti na ɛyi shape no ama wo. Okay, yɛbɛkɔ Kumasi na akɔfa Akua Konadu. Okay. Akua, makye o. Yɛgye o. Na Kumasi te sɛn? Nyame adom bɔkɔɔ. Yɛda Nyame ase. Na yɛtie wo nso asɛmbisa ne sɛn? Mepakyɛ m'asɛmbisa ne sɛ, mekɔ hospital ne yɛse manya mewɔ pressure. Mesan kɔ na ɔmo se manya typhoid. Na mepɛ sɛ ka ɔmo ma mehu nea ne yɛbɛtumi a cure typhoid ne pressure ne deɛ ɛti na nka mayɛ free. Okay, nti typhoid fever ɛne eh, blood pressure no. Nti eh, yɛba no typhoid no a, yɛ, yɛ, yɛ advice sɛ sradeɛ no ɔnte so koraa. Because srade nam ɛhɛn ɔnte so because obetumi koraa ɔnte sradeɛ ɔntwe ne ho mfiri so for some time. Because. Auntie Akua wotie? Yo, nti fa phone no to so na wadaroma mu yi wa no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛntwa wo so ɔho. Okay, meda ase. Because ohun sɛ mmoawa no a wɔn kɔ se eh, typhoid fever no yɛfrɛ no salmonella typhi. Wɔn dɔre wɔ sradeɛ mu. Nti sɛ wɔn ɛhɛn nti wɔn kɔtɛ ɛwɔ wɔn kɔtɛ wɔ liver no mu o, obrɛboɔ no. Ɛhɔ na yɛ store fat wɔ. Nti ɛhɔ na wɔn nti wɔn betumi ahyɛ hɔ saa nhu da. Fat tɔ mu a ɛte sɛ. Ɛhɛn na wɔn nti wote sradeɛ no so paa ɔbɛba. Afei so ɔndi aduane a ɛhye. Ahaa sɛ ɔbɛtumi a ma ɔntɔ outside food bebree. Ɔno ara aduane wa ɔno a ɛyɛ o. Na na ɔso wonni brɛ wonni brɛ wonni brɛ a woyare a bɛnya brɛ ayare. Mboa no ɔndi My question on noni no yɛntumi yɛn no nipa kora sada ba mi sɛ ne noni n'asɛm obisa no yɛn yɛ ano ama no. Nkwadaa no wɔn yɛ too young 15 15 months especially too young nti teenager above 15 18 hɔ nom saa deɛ. Ɛna AK mempɛ sɛ me asɛ mesɛe obi adwuma but noni no sɛ woa na woyɛ a like the tree the fruit noni is very healthy but deɛ ɔmo ayɛ agu containers no mu a ɔmo retɔn no me mentumi ngya hɔ nka sɛ doli doli ɛyɛ noli ampa anaa ɛnyɛ noni ampa wate aseɛ but the fruit noni contain a lot Na of wopɛ sɛ woyɛ minerals bi a and na wobɛyɛ ne vitamins kwan bɛn? Wodua na yɛdua te sɛ sɛdeɛ yɛdua ɛɛ wei Nti afei no na wokɔ dua anaa wokɔ kurom a bɛnya bi atɔ? Ɛɛ menhyɛ da nhu bi wɔ kurom but mehu nkurɔfoɔ a wɔadua bi wɔ Ghana ha. Ɛyɛ available na Ɛyɛ ɔno available. wohwehwɛ a wobɛnya. Wode gu Yɛduadua. plastic mu na kata so a, Juice ɛno no a bɛba. juice no ara bɛba. But Ɛyɛ deɛ very yɛyɛ no a easy. yɛtɔn no with the colours and things I'm seeing comparing to the natural one it's two different things. Nti mentumi ɛna mennim deɛ ɔrepa akyerɛ sɛ deɛ nkurɔfoɔ ayɛ Na a fruit wɔtɔn noni no. no a woka no ɛyɛ deɛ adeɛ a? Ɛyɛ noni fruit ayɛ sɛ ab ɛɛ Ɛte aluguntugui. Aluguntugui sɛdeɛ aluguntugui teɛ no saa na Ɛno noni yɛ no teɛ smooth. but noni ɛyɛ smooth but ɛno nso apɔapɔ wɔ ho Apɔapɔ ketewa bi but ɛwɔ ɛyɛ ho but ɛno smooth nso a. yɛ green saa. Abusua aluguntugui no a wɔka no din yɛ dɛn sen saa saa din no ɛbɔfrɛ ɛyi ɛ Ɛte sɛ apple. aprɛ aprɛ yɛfrɛ no aprɛ Aprɛ sɛ ɛyɛ round Kɛseɛ kakra bi saa. ɛna dot dot Yeah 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 yes yes yes. Wodi rough a ɛbɛwɔ Ɛbɛwɔ wo but sisi a. noni no Ɛkama paa. noni no yɛ ketewa ɛna ɛno no ɛyɛ smooth but still dot dot no apɔapɔ no ɛwɔ Yɛ yɛhyɛ mo bɔ sɛ ɛɛ yɛbɛpɛ bi ne yɛde yɛbɛpɛ bi de abɛkyerɛ abɛkyerɛ mo yes mo. yes. Ɔhwɛ akɔ akɔ akɔtɔ pɛɛ sɛ noni Thank na you nso akɔyɛ thank asɛm you foforɔ. thank you. Obi nso bisa sɛ ɔno deɛ nkɔmpɛ asikyire o na mmom ɔtaa di sweet potato paa. There's nothing wrong with it. So dear, ɛyɛ okay but yɛ de bi a yɛka wɔ set yi so sɛ Ɔmfa biribi papa mfa nka ho. aduane pa baako pɛ ɛnyɛ wɔ aduane. Lucas ɔmankra nso wɔ se ɔno deɛ nka ɔnya ɔtaa di abere a wɔnnoa wɔnkye in fact ɔdi no raw saa. Oh ɛno deɛ ɛɛ mesusu sɛ ɛbɛtumi ayɛ dangerous kakra. Nti ayɛ anoa na sɛ ɔnoa no kakra. Wototo. Ɔnoa anaa ɔtoto kakra. Ebi koraa de fra pineapple na wɔayɛ juice wɔ ho. Nti Yɛbɛkɔ Madina ne depending on akɔfa how you George na want it. yɛba a Kofi wobɛyi ano. Abigail nso bɛtumi aka bi. Ɔse n'ani gye energy drink ho paa. Ɛyɛ ma no anaa ɛnyɛ koraa? Okay, let's settle that ayi sɛ once Okay. ɛyɛ is it good or not, not too much of it but is it good Okay. or bad for the human. George, makye. Yeah, agya. Na wo ho yɛ deɛ? Nyame adom, na mo so ɛ? Yɛda Nyame ase. George, yɛtie w'asɛmbisa no. Yo, agya, meyɛ obi a um, mepɛ chicken paa. Akokɔ nam? Mempɛ nam biara apart from chicken. Ɛna meyɛ me stew, mede yɛ me wife de yɛ nkwan. Na mebisa sɛ ɛyɛ anaasɛ ɛnyɛ? Mpakyɛw wo kyi fish? Me nkyi fish na chicken no me nim ɔpanyin. Feeling na ɛwɔ mu no Mawe yɛ chicken great. firi me nkwadaa berɛ mu sukuu saa but deɛ me nim me mpɛ ɛnam biara bio. Ok nti adeɛ a wobɛyɛ ne sɛ ɛyɛ a chicken no yi n'akyire no ɛɛ woyi n'akyi no a na watoto wototo a ɛbɛ ɛbɛboa anaa wo boile ɛbɛboa but bɔ mmɔden na yi n'akyire no ɛɛ ne sradeɛ biribiara ɛyɛ white bi a ɛwɔ nam ho biara fat nti wotumi yi saa nneɛma no nyinaa firi ho a ɛbɛboa ɛyɛ nso a na wasesa mu kakra yɛnkamfo ɛma no. Afei nso chicken no nso menim sɛ chicken no deɛ ɔno ara ɛku wɔ fie anaa deɛ ɔkɔtɔɛ wɔ cold store a ɛdi 2 years deɛ no bi. Sɛnea osi pɛ deɛ cold store deɛ no bi a. Oh, ɛna ɛyɛ problem sometimes. Ebi ɔbɛ feel sɛ ɔwɔ real but like sɛ awɔ awɔ ne tia like. Nneɛma wom. Nneɛma wom. Bi wɔ kora chicken no slim macho ne awɔ no pane na wayɛ kakra na. Oh, but sɛ wo ara nso one sɛ ɔpɛ chicken yi deɛ ɔmbɔ mmɔden ara sɛ ɔnta ɔno ara nyɛ bi wɔ fie. Wata sɛ wa wontan nyɛ bi. Ɛna osi pɛ deɛ ɔmo yɛ asɛ ɔmo nsotɔ ɔno abɛhwi gu ayɛ. Sɛ ɔpɛ wopɛ deɛ a ɔsɛ wa ɔtan nyɛ bi. Na ɛyɛ nso a ɔn try a confirm because ɔpɛ chicken deɛ ɔbɛti ɔbɛpɛ a confirm nti ɔn try a confirm nso. Mo questions bi wɔ ana ano ɔden paa mo bɔ bɔ products bi din ne brands bi din a it's very difficult. Ɔmo sɛ in our part of this world no sɛ adeɛ na awo kan no korakora bɛka sɛ wo sɛ obi adwuma ɛne adwene kwan no sensɛn nti ɛna mo question bi wɔ ntumi nya no but yɛn kɔ energy drink ne so. Energy drink okay nti energy drink no ɛwɔ ne place ɛwɔ beebi a ɛwɔ so ɔnum energy drink we oyare w'anum ato loss of appetite ntumi ndidi 3 days 4 days ndidi yɛ ma o drips yɛpɛ sɛ biribi kakra kɔ mu yɛ ma o energy drink a wobɛnya ahoɔden obi a wanya hypoglycemia kyerɛ sɛ wo sugar so ate paa yɛnyɛ esikyire wɔ around adeɛ a yɛnya a yɛayɛ energy drink. Ɛno kora doctor tumi twerɛ ma ɔsɛ kɔtɔ. Kɔtɔ na fa no but wo a wote hɔ. Menim sɛ na in fact there was a time na I was very addicted to energy drink because so yɛ adeɛ a wotumi sɛ wabrɛ wohia biribi to ɛno nti na ɛnam nkurɔfoɔ nom energy drink, most especially drivers ne ade taa nom energy drink paa. Ɛno ɛyɛ no ɛnyɛ ɛnyɛ okay. Kwame wɔ line so yɛmfa Kwame wia na afei ato energy drink nkɔmɔ so. Kwame, wo ho te sɛn? Ɛsɛ mi ho yɛ o. Ne wo kan yɛ sɛ asɛ doctor abɔ odi na wokɔ consulting room. Kwame, wofrɛfrɛ? Yɔ, me frɛfrɛ sɛ wɔm. Yo Kwame, yɛtie sɛ wɔmfo de wo mu aduane yɛ paa. But deɛ mepɛ sɛ me mebisa ne sɛ mo ka oil oil asɛm ebi te sɛ red oil, red oil ɛne Kita Boys no because time bɛ mepɛ Kita Boys ne red oil paa ɛne beans ɛno so maybe ɛbɛtumi ahame me anaa biribi saa. Mpakyɛw sɛ ɔsi wote red oil betumi ahame na anaasɛ okay bi ɛbɛtumi ahame. Okay kyɛ nti sɛ ɔpɛ aduane gari ɛne ngo. Gari ne ngo. Aduane gari ne ngo. No, ɛnyɛ gari o, ɛyɛ beans. Beans. Okay. Ɛyɛ beans. Beans. Okay. Beans ne red oil ne Oil. Kita Boys. Yes, nti yɛsi atere mmienu, atere a yɛde didi no mmienu ne nea ɔno hia biribi a ɛwɔ hɔ oyɛ ma ne boro so a na ɛkɔfa asɛm abrɛ because palm oil no ɛyɛ good because vitamin A wɔ mu ɔho nneɛma bebree wɔ mu but wodi ma ne boro so a na ɛno nso ɛfa Eburo so tete ne sɛ wodi ne daa ne daa na wodi du baabi a na Obi bebree aduane no quantity ɔti aduane no wɔn nso na oil ne ah sosɔ. Woyɛ wodi aduane no wie a na wo nsa ho nyinaa yɛ oily. Oil ɛno na ɛnyɛ no. Ɛha adwen wotumi hu oil wɔ aduane anim a ɛyɛ mistake. Ɛyɛ mistake. Ɛwɔ sɛ ɛhyehyɛ mu ɛni sɛ ɛhwɛ o. Sɛ ɛnɛ Ate ɛnɛ dumso dumso aba nti nkurɔfoɔ fii sɛ woyɛ aduane na ɔyɛ no dɔɔso a preserve aduane no. Dabi. Sɛdeɛ Nti ɛbɛyɛ a wobe wowie na Wobɛ ɛno wobɛti nkyɛ sɛ a ɛwɔ sɛ wodi. Wobɛti a ti na ɛsɔ ne so ansa na Ofi wayi. birthday ɔse ti Na nti sɔ dɛ ne so. yɛbɛti ne yɛdi birthday. Ofi yɛntwɛ energy drink so wosi energy drink no deɛ ɛyɛ but me ɛnnom no too much. No, menka sɛ Ɔka sɛ- menka sɛ woka ne saa woyi me no. Ɛnti na mbɛ sɛ wokyerɛkyerɛ mu mesi yɛ. Ɛwɔ mmerɛ a wohia a nanom wohia wabrɛ ada ate ase. Wabrɛ ada. Wabrɛ Na wowɔ ada gye adwuma mu bia wahome. wowɔ adwuma nso yɛ. Ah, wowɔ adwuma yɛ, take a short break na kɔto a wɔ adwuma so Ne tɔ ana wopɛ decaffeinated tea koraa po a ɛno koraa yɛ better. Okay, yɛkɔ Ɛna Kumasi na woatumi yɛkɔfa apɛ po Kofi ho. Kofi makye o. Kofi bakyɛ woma ne nso kakra ma me wae. Yo, Kofi wote me nka? Yo, sɛ wo ho yɛ deɛ? Nyame adom me. Yɛda Nyame ase. Ɛ Kumasi borɔno bɛn na wofirifiri? Kurofrom. Yo, Kurofrom. Yɛda ase. Kofi yɛtie. Eh, me realize sɛ me sugar level ɛwɔ soro nti me gyae sugar di. But still no me hu sɛ sugar no ɛwɔ soro ɛdeɛn na menyɛ? Mpakyɛw last time I check it na sugar no yɛ ahe? Hello? Otie firi Kofi mepakyɛw ɔho low Ɛɛ sɛ wofrɛ a na wo TV no nka wa low volume na watie afiri phone no a wode frɛ no, ɛno sɛ no bɛboa, ne saa na ama nkɔmɔ a yɛdi no emu twetwe. So mhm. Na nti energy drink no deɛ. Nti na na mebisa no sɛ ne sugar level no yɛ ahe? Mm, wantumi ankyerɛ mu, line no so akate. Nti ɛto so. Na Abigail na ɔka biribi fa energy drink no ho. Me se, sɛdeɛ na Nana ɛka sɛ gye sɛ ebia wohia ansa na wafa, ɛna me nso me se Ɛnyɛ sɛ wopɛ sɛ wonom. Ebi de ayɛ te sɛ drink a wɔnom. Wɔn akɔtɔ cream crackers na wɔn akɔtɔ energy drink na wɔn. I mean. Edu deɛ deɛ ɛbɛbobɔ brands no bi. Mpatsɔ deɛ bi. Yɛfiri Kumasi ba ne yɛsa. Yɛ Mesi edu deɛ deɛ enu deɛ den enu deɛ den. But sugar level guy no. Ɛɛm deɛ ɔfiri firi Kumasi. Kofi baako nso abu so ɔno nkran sɛ Kofi Kumasi wɔ awie. Nti yɛnkɔ nkran ebi ɔno betumi awie. Okay alright. Kofi nkran morning. Morning. Na ɛte sɛn? Mepa kyɛ. Yo, Kofi Nkran borɔno bɛn na so firifiri? Mewɔ Chɔkɔ. Ah, Chɔkɔ, okay, Chɔkɔ. Trɔtrɔ ta hɔ pa. Kofi etie. Ah, mepa kyɛ meyɛ obi a meyɛ um, mpaboa adwuma, meyɛ shoemaker. Okay. Ba edu term bi na meyɛ adwuma, ɛwɔ sɛ mewie na menyɛ yie a, metaa nom energy drink bi a sɛ bi a meyɛ a menna ne ade ade. Ɛna mepɛ sɛ mebisa sɛ ɛbɛboa me anaasɛ. Dabi ɛnyɛ ade papa ɛwɔ sɛ ogyae because ohun sugar glucose na ɛwɔ energy drink ɛdɔɔso adeɛ ɛ nti a wɔyɛ saa yɛ caffeine ɛne taurine na ɛwɔ mu. Caffeine na ɔnom ɔnam ayɛ dendenden wotumi yɛ adwuma saa no. Asɛ w'ani koraa wonna but w'ani glucose na ɛwɔ mu ɛdɔɔso. Sugar content. Abigail na woka sugar content sugar content nso ne deɛ. Meka sɛ energy drink energy. Asikyire no wɔ mu. Sugar bebree wɔ mu ɛdɔɔso. Kofi maame ma Abigail nyi asɛm wei ano wei ɛyɛ ɔbaa bi a ɔde n'asɛm aba very interesting wɔ so wɔde 18 years na bosome so na obu ne nsa a na ɛyɛ ne ya. Yeah. Na ɛyɛ ne ya. Painful menstruation. Okay. Nti deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ menim um, yɛfrɛ ne sɛ time korɔ but I've also realized research kakra a yɛayɛ kyerɛ yɛn sɛ mmaa no mostly ɔmo a ɔmo pɛ esikyire aduane paa no ɔmo bu ɔmo nsa a ɔmo nya yaw. Nti wopɛ sɛ wobɛnya yaw deɛ a Gyae asikyire aduane di. Gyae asikyire aduane di. Ice cream, chocolate, toffees ne nneɛma. Wohu sɛ saa nneɛma no nyinaa ɛma body no adwuma. Sɛdeɛ na yɛreka no, ɛne ne nyinaa na ɛbɛpue o. Ebi bɛ akɔta hɔ. But nti ɛdu time a ɛwɔ sɛ wobu wo nsa no, afei na ɛwɔ sɛ ɛkrahye krahye. Nti ɛredanedane no ɛna wote pains no. Nti sɛ ɔyɛ saa type no bi a, ɔmmɔ mmɔden sɛ maybe 2 weeks before her menstrual period no a, ɔncut down. if it's possible na sɛ ɛnyɛ saa na ɛyɛ biribi foforɔ nso a ɔnkɔ ɔnkɔ hospital na Okay. yɛn check ma no. Kofi wei yɛ wo dea. Ɔse wo na memu sa I don't know why. Ɔse waware for 3 months but menka ne borɔfo. I've been married for 3 months. My husband is not able to satisfy me sexually. What food can he eat to satisfy me? Well, ɛwɔ sɛ yɛhwɛ cause of problem no. Yeah. Ɛɛ sɛ ɛyɛ medical a, ɛwɔ sɛ Na ɔkɔ adidie na mu nso. Adidie mu Yeah, no ɛka ho. ɛ ɛ ɛ ɛfa so ka ho. Zinc ɛyɛ number one. Adeɛ a Zinc no wonya no wohia. aduane bɛn mu? O tiger nut no ɛwɔ mu. Ɛwɔ salmon. Atadwe. Atadwe Atadwe, ɛɛ yeah. Okay, nti atadwe. atadwe na wɔtɔn sɛ aphrodisiac na ɛno. Ɛ ɛ Yeah, ɛyɛ because nokorɛ. of the zinc na ɛwɔ mu no. Ɛna afei so Even salmon. kube. Salmon ebi nso wɔ mu. Kube Abigail nsuo no anaa aduane no? Kube aduane no. Nsuo no nso yɛ. Nsuo no nso yɛ. Ɛhɛn, but salmon nso ebi wɔ mu. Na afei yɛ pɛprɛ yi ne yɛ nneɛma yi a Thank yɛka you. ho asɛ. Thank Ɛsoro yi you. saa Thank nneɛma. you. Maame ma Ɛno ne deɛ mixture yɛ bi. powerful Ɔnka nkyerɛ ne kunu no aphrodisiac. sɛ atadwe na ɔmfa ɛɛ pɛprɛ ɛnwɔ no. Na sɛ wobɛtumi nso anom wei bio. Sobolo. But wei yɛ recipe bi a mede ma no. Ɔnwe atadwe ɛne pɛprɛ before the game. Ebia ne yere ɔbɛsu. Na ɔbɛba abɛpa kyɛw. Atadwe ɛne pɛprɛ. Ɛne pɛprɛ before the game. Na pɛprɛ no koraa wotumi we a ɛyɛ ɛyɛ powerful. Ɛno koraa nso yɛ ɛno nso yɛ ne. Na wanom nsuo. Na wanom nsuo. Ɛne yɛ 20 minutes anaa 30 minutes. But all all jokes aside, ɛwɔ sɛ bɛrima no nso make sure sɛ ɔyɛ exercise. I mean to build stamina to perform you need footballers ɔmo kɔbɔ bɔɔl a ɔmo exercise sɛdeɛ ɛbɛyɛ sɛ ɔmo build stamina. Nti to perform is like you need stamina. Nti ɔwɔ sɛ woyɛ exercise press up ne ah ne nyinaa ka ho na wode build wode build stamina no na oh ɛna nsa nso yɛn sɛ ebi ɔnom nsa nso ɔmbɔ mmɔden ara sɛ ɔbɛte so. Okay Abigail wei yɛ wo dea but mɛfa maame esi ansa ɔsɛ ne ne ba di ten months ɔnni biribiara de sɛ milk ɛne nsuo nko ara but ɔbɛbisa sɛ ɛyɛ anaa ɛnyɛ mɛfa maame esi ansa maame esi makye. Morning. Yo na ho te sɛn. Pastor Nyankopɔn adom. Yɛda Nyame ase. Mame so frɛfrɛ yɛn. Me frɛ firi Takoradi. Oh Taadi, Taadi, yo. Sɛ Taadi bɔkɔ deɛ. Mpakyɛw ae. Yo, yɛtie wo so asɛm bisa ne sɛn? Mpakyɛw eh, me sɔre anɔpa a, ɛyɛ a mete, mentumi nnante, me feeli pains wɔ me nan ase ɛne me nsam. So I don't know the problem. Mame si pakyɛw wo mma wo nne so na nka wo nsa nka mu, wo se wo sɔre anɔpa a wote pains ɛwɔ he? Me nan ase. Wo nan ase, okay. Ɛna he? Ne me nsam. Wo nsam. Ɛyɛ a mesɔre ka mentumi ntua fam. Agye sɛ metwɛn kakra a, meda hɔ kakra ansa, like me massage me nan no kakra ansa matumi ada. Okay. Okay, nti ɛwɔ sɛ ɔkɔ check up na yɛhwɛ. Ɛbɛtumi ayɛ nneɛma bebree. Okay, sometimes ɛbɛtumi ayɛ sugar problem. Okay. Ɛhɛn, na afei nso ɛbɛtumi ayɛ poor, ɛbɛtumi ayɛ poor blood circulation. Mogya no nnya kwan. Mogya no nnya, yeah. Yes, nti obi wɔ hɔ a wotumi sɛ wotena ase kakra bi a na wo nan afemfem ate sɛ woanya shingles bi ananse akye wo nan. Ne nyinaa yɛ sign sɛ wonya poor blood circulation. Nti ɛwɔ sɛ ɔyɛ exercise kakra na ɛtumi ɛboa ma mogya no tumi di afiri-sane yie na ɛboa. Exercise no nso kakra a mɛka aka ho ne sɛ ɛnyɛ ne nyinaa na ɛwɔ sɛ wotutu mmirika yɛ ma wo nanteɛ koraa yɛ. Nanteɛ mu ɔhye koraa. Bɛyɛ na obi akɔfa dadeɛ bi adeɛ ɔsɛ meyɛ exercise yɛsɛ UTV foɔ sɛ mampagya dadeɛ a na obi obi nso ɛka ne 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 kunu asɛm sɛ ɔntumi mpɛ fo na sɛ ɔnhwɛ pɛprɛ ne deɛ. Pɛprɛ ne atadwe milk atadwe. Atadwe milk nka ho. Saa local size ne nyinaa yɛ powerful from ginger to estrorisa to efomisa to. Kofi akora no nso ɔdi 10 months a milk ne nsuo nko ara na ɔnom. Ɛnyɛ the best. Ɛnyɛ the best. Ɛhɛn ne maame no ɛwɔ sɛ ɔ try other foods. Ɛyɛ a nkurɔfoɔ no wɔn pa aba ntɛm dodo. Wo try wei na akwadaa no akwadaa no ɔndidi bebree o. Ɛyɛ nkakra nkakra nti sɛ three spoons five spoons koraa a ɔmpene na 2 hours time ɛno ara sɛ ntiawa ntiawa short short interval na wɔma ntumi ntumi ma akwadaa aduane eight times a day six times a day 10 times a Akwadaa day nso di six times ah a day. ɔtumi Yɛsɛ didi. ɔndi bebree kakra Ne ɔbɛdi yafunu sɛ no sua. two three piece piece bi. Ne yafunu no sua nti na ɔtumi ɔma akwadaa aduane Nkwadaa no three wɔn times di in a day series. Yes. ɔma akwadaa three times a Yɛkɔ day a Kumasi na wapira akɔfa no. Aisha. Aisha kɔ Lafia. Mepa kyɛw se. Too bad. Aisha mpakyɛw wo okay. Abusua sɛ wofrɛ a sɛdeɛ meka na wama wo TV no volume no kɔ fam. Eh, Naomi Kukɔkɔ te. Ɛnɛ ɛyɛ wo birthday obi de firi Teshie wammɔ ne din ɔse Kukɔkɔ te I wish you happy birthday eh ɔm sɛ wo papa anaa wo mama ɔse you are my child but ayɛ na wode wo din aba na ayɛ fɛ nti daddy bɛgye afa mommy nso bɛgye afa nti eh but Naomi Kukɔkɔ te eh wowɔ Teshie ɛnɛ yɛ wo birthday ne sɛ na ɔne Kofi ɛna Rosemond ɛna ɛdi wo birthday nka mo hyia na mo di birthday ɛnyɛ bad o birthdays are very special days. Very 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 ɛma wotumi reflect. Okay yɛkɔ Michelle camp ne akɔfa abusuani baako wɔ hɔ morning morning o. Morning sir. Na ho te sɛ chief. Nyame adom o agya. Yɛda Nyame ase. Ah me nso me problem kakra a mewɔ na mepɛ sɛ doctor nso sɛ obetumi asɔlve ama me kakra. Meyɛ obi a medi 25 years but ɛdu anwummere a mebɔ wa saa mente aseɛ. Makɔ doctor mayɛ biribiara so still mebɔ wa no. Yo, pakyɛw na fa to so na eh, Kofi bɛyi ano ama wo. Ɛɛ wɔ sɛ yɛyɛ further investigations because sɛ yɛn na ɛkyerɛ sɛ yɛnhuu adeɛ pɔtee a ɛkɔɔse saa adeɛ no nti ɛwɔ sɛ wotumi kɔ wohu sɛ doctors no yɛwɔ mu levels yɛwɔ general physician yɛwɔ specialist yɛwɔ cardiologist yɛwɔ obi a ɔhwɛ akoma ho asɛm yɛwɔ obi a ɔhwɛ ɛwa ho asɛm nti ɔmfa nkɔhu specialist na yɛnyɛ further test na ɛmboa no sɛ yɛ biribi a ɔyɛ allergic to ɛma no saa adeɛ no a ɛwɔ sɛ Allergy kyerɛ sɛ ade korɔ no wodi a ɛnyɛ mma wo nipadua no. Ɛwɔ sɛ ɔde n'ani to fam. Either sɛ biribi a ɔredi anaa biribi a ɛwɔ ne dan mu hɔ. Ebi wohu sɛ saa air fresheners ne nneɛma no, ɛnyɛ obiara na ɔtumi take scent. Yeah, ɔ inhale, yeah. Nti ebia wo use smell bi wɔ wo dan mu a ɛnyɛ mma wo. Ebia mpoma no wotumi wode abue kakra na mframa mfa mu anaa ebia woredi biribi a Ɛɛ choki choki nti ɔnfa n'ani nto fam na ɔ Adeɛ a observe. wotumi yɛ ne sɛ wotumi yi nnuane no fi mu one one. Ok, yɛbɛsan akɔ Kumasi biom. Okay. Abusua panyin makye o. Kande good morning. Morning. Yo, Agya Kande bɔkɔɔ deɛ? Bɔkɔɔ. Yɛda Nyame ase. Mpakyɛ wofrɛ firi Kumasi borɔno bɛn? Mpakyɛ bɔkɔɔ. Yo, na wofrɛ firi Kumasi hefa? Mpakyɛ boɔ ho. Yoo, yɛda ase. Na wo nso asɛmbisa ne sɛn, Adwoa Kande? Ah, m'asɛmbisa ne sɛ, mpakyɛ mewɔ sugar. A wotɔn? Na, ahaa, na mepɛ sɛ mebisa sɛ, menom mpampa a, na sɛ mamfa asikyire angu mu a, ɛbɛha me anaa? Adwoa, se wowɔ sugar, sɛ sugar esi fie anaa wowɔ wowɔ sugar problem wɔ wo body no mu? Mewɔ diabetes. Ah, okay, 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 na wowɔ asikyire Ahaa. yareɛ? Yɛda ase. Ampampa no yɛ koko. Yeah. White one no bi. White one no. Yeah. Ɛnti yɛbɛto no fo yɛ ɔngya ntɛtɛ no wɔ mu. Ɔngya ntɛtɛ no dodoɔ no wɔ mu because ɛbɛboa no. Wamfa asikyire anka ho a ɔnwu. Ɛnyɛ ne hwee. Ɛbɛboa no Ɛnyɛ mmom. ne hwee. Ɔpa Agyea, deɛ wobɛyɛ ne sɛ wohu sɛ woyɛ koko no a na wode ginger kakra awɔ no. Aspice no na Na ayɛ dɛ. wodeɛ forget about sugar no. Gyae ɛno ɛwɔ mu ɛnyɛ ɔhwee, ɛni mu nso ɛnyɛ ɔhwee. Na nom fa concentrate on the deɛ wobɛnya afi mu no na gyae sugar no na ankɔfa biribi ambrɛ wo daakye. Nti Agya Kande yɛyi yɛyi w'asɛm no ano wɔ ho? Ok ɛne yɛkɔ Kɔlegɔ no. Me nua makye o. Oh, wɔnte yɛn nka. Makye o. Yo, na ɛte sɛn me nua? Mpakyɛw, lower TV no volume na tie firi telephone no mu, why? Ah, me din, me din de Kofi. Okay. Hey, me nua. Kofi baako nso a odi ne birthday. Me nua, ɛte sɛn? Nyame adom o, me din de Kofi. Okay, nice. Mm -hmm. Na me frɛ firi Korle-Gon no. Okay. Ɛhɛn, nanse ara na mewɔ skuul mu wɔ ɛɛ ko ɛɛ Ho Poly. Okay. Na nanse ara na wɔn yɛɛ wei ɔ ɛɛ mewɔ first year, yɛkɔɔɛ no na wɔn kyɛɛke yɛ wei, yɛ blood pressure na wɔn kaa sɛ me deɛ no wɔ soro kakra. Nti me baa fie, me baa fie nanse ara na me san kɔ kyɛɛke na wɔn se still ɛwɔ soro na ɛyɛ a me yɛɛ exercise na ade. So meyɛ still Me san kɔ kyɛɛkee nansa yi a wɔn se still ɛda so wɔ so na me nhu sɛ ɛyɛ adwuma nti nansa yi ama exercise no mama ano a ɛhɛn ano akɔ soro na m'aduane die mu nso seisei a mehwɛ m'aduane die mu mendidi anadwo na ade ade first nso na me nom nsa kakra seisei a magyae sɛ me hu sɛ ɛno na sɛ still me hu deɛ nti a ebia sɛ ɛda so wɔ so meda so meda so normal So me kɔ check wei no pɛ na me yam ahye me na asan akɔ so. Ɛno nti na ɛkɔ soro. Wokɔ a ɛyɛ ahe ɛwɔ soro no a wokyɛ no ɛyɛ ahe? Ah na wɔn sɛ 140 149. Ɛyɛ slightly high ɛnyɛ too much nti wotoa so saa a ɛbɛba fam sometimes nso ɛyɛ hospital no a wokɔ no a wosuro no nti. Wo yam na ɛhyɛ wo no. Nti wobɛtumi akɔ another place pharmacy bi anaa biribi saa na wakɔ check in a more relaxed. Wɔde wei ba bɛhwɛ me pɛ na wɔde wei no wei no bɛhwɛ me a na me yam ahye me. Ɛɛ wo yam hye wo nso a ɛma no kɔ soro nti make sure sɛ wo yam nhye wo relax me meyɛ sure sɛ wa start didi yie no a wa start yɛ exercise no nom nsuo wa san start agyae nsa no nom no deɛ by all means ɛbɛba fam nti ɛbɛkɔ fam why. Okay. Nyame nhyira wo. Eh, Pals questions mienu na ɛbaeɛ nti ɔsɛ ansa no nyinaa. Obi bisa sɛ aduane bɛn na ɔnni, wanya bi, wanya kooko aduane, aha, aduane bɛn na ɔnni a kooko no ɛbɛkɔ. Okay, ma ɔndi nneɛma a ɛyɛ den, solids, nneɛma a ɛyɛ den. Nneɛma a ɛyɛ den sɛ sɛn? Ebi a. Dɔkono ne mako. Aha, anaasɛ ebia. Mm, wodi dɔko ne banku a. Yes, ɛyɛ den because. Ɛnkɔsi o, but sɛ wonya piles a, Ɛbɛma wa ɛbɛma constipate. Brodo. ɛbɛha wo. Nneɛma Tea bread. dendenden. Okay. Ɛhɛn, ɔmpɛ nneɛma a ɛyɛ nsuo nsuo. Very soft na eh, fibre kakra nso nka ho. Ɛwɔ sɛ ne nsuo nom ɛkɔ Ɛdɔɔso. soro paa na fibre no Na obi ntɛntɛm. ka sɛ ɔpɛ sɛ ɔso no, ɔpɛ sɛ ne so te, nti Ɔnkɔ so nnom nsuo anaa? Ɛyɛ nkurɔfoɔ se ɔmo nom nsuo na ɔmo ayɛ kɛse. Ba nsuo protein bi nnim, carbohydrate bi nnim. Ɔsɛ ɔbɛsɛ ne so te nti ɔnnom nsuo anaa? Ɔnnom nsuo. Okay, Theodora. Hello. Na ɛte sɛn madam? Me pakyɛ nyame adom me ho ye Ah, paa. wo din yɛ Theodora, wo deɛ fa kyɛ me. Na wo pakyɛ wo frɛfrɛ he? Me pakyɛ me kasa firi Kumasi. Yoo. Kumasi borɔno bɛn, Adaroma? Asawase, me wɔ Asawase. Ah, Asawase. Na me wɔ 65 years. Okay. Na ah, ɛpamkyɛ o. Ɛn, na yɛ a na me honam tutu me paa, me joint. Me joint tutu me ɛna me to ase, me to ase so twetwe me paa. Nti wo bisa sɛ ɛɛ deɛn na ɛyɛ wo, meboa? Ah, mepaakyɛw, me sɛ. Yo, Kofi wobɛkyerɛ me, ɔse ne joint, ɔwɔ 50 plus, ne joint ne. Pɛ sɛ Abigail, Abigail ayɛ ɔbaa no. Ɛna Kofi. Ma mepaakyɛw, ma mepaakyɛw ɛɛm sɛ wohu sɛ yɛ fiti ansa na yɛsi yɛ wɔ biribi a yɛfrɛ no developmental stages. Mmaa deɛ yɛ firi 45 ɛɛkɔ a na ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa yɛboaboa yɛn ho sɛ menopause wopɛ o wompɛ o ɛbɛhyia wo. Na maa bɔɔ ne age no ɔse wadu 60 wapa 60 no koraa ho 65 na kyerɛ sɛ wahyia menopause no na wei ɛyɛ symptoms no bi wate aseɛ ɛnyɛ sɛ wo yare sometimes ɛtumi ma wo ho hyehye wo like wo ni wo dompe dompe nyinaa yɛ wo yɛ wo ya obi koraa tumi yi n'ataare te sɛ sɛdeɛ wabɔ dam nti edu gye sɛ ɛwɔ sɛ wo control no Just relax wate aseɛ mɛmma wo nyɛ kikikikiki just relax. Nti wanya afei na ɔkɔtɔ pain killer biara. Debi debi ɔn relax ɔnnom nsuo Okay. ɔnyɛ exercise ɔndidi yie ma ɔnto ne bo ma ma ɔndwendwen bebree ɛnyɛ saa the more a wodwendwen no ɛbɛ akɔfa yareɛ foforɔ koraa na abrɛ wo but wei nyinaa yɛ menopausal symptoms ɛnyɛ biribi a ɛyɛ biribi extraordinary bi nti Ɛyɛ nyini na ɛde aba. ɛyɛ nyi nneɛma a ɛde ba ɛyɛ mmaa But ɛbɛtwam. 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 But ɛntwam koraa. Different one bɛsan ba. Foforɔ nso bɛsan ba. Yeah, but bone bone oh. bone issues na onya no sɛ joint pains no ɛno nso bɛtumi ayɛ osteoporosis anaasɛ arthritis nti ɔpɛ milk kakra mhm. low cholesterol milk na wanya calcium mm. kakra ɛfiri mu ɔtumi di ɛkɔtɔ bi once a while Okay. Agye ana sɛ kakra a yɛaka yi wode bɛbɔ kotodwe mu na wode adwuma. Obi se aduane bɛn na ɔnni na ɛma no white blood cells dodoɔ wɔ ne nipadua mu? Ɛyɛ white blood cells ɛyɛ defense. Okay. Ɛhɛn nti atɔsodeɛ no yɛ fruit a fruit yi a ɛnom na ɛbɛboa no. Wopɛ wopɛ immunity a ɔn ɔn try saa adeɛ no. Ɛɛ Fati se wadi 33 years na ne kɔn ntaa nna aduane koraa. Nti wɔfa nneɛma a, menim sɛ apɛtɛhye ka ho a, wɔfa nneɛma a ɛbɛma no appetite na wɔde adidi. Wantumi ambu so, wammɔ so sɛ nsa. Wahu sɛ usually ɛyɛ a yɛtaa ka sɛ nsa na yɛde gye yɛ appetite ne adeɛ. Ɔto so ɔnom nneɛma. Ɛnyɛ ɛnyɛ good sɛ ɔbɛyɛ dependent on appetizer. Okay. Sɛ ɛyɛ once a while bi a, But she loss of doesn't food for appetite. food, nti ɔnyɛ Aha, dɛ. but all the time no, ɔndi kakra bi. No ɔntwɛn kakra na ɔndi kakra. Ɔnni peace peace sɛ nkwadaa no di eight times no Yes nso nni bi. ɔno deɛ ɔbɛtumi ayɛ no four anaa five. Okay. Awurama efirefiri Kumasi. Awurama wakɔ aba o. Yo na apom te sɛn? Yɛde nyame ase. Awura no pɛ wo ne dii wɔn. Na sɛ wo kasa no wɔ fam. Ɔmbra ne yɛma no aprɛprɛnsa no bi. Ah, saa na ɔkasa. Yɛwɔ aprɛprɛnsa wɔ ha, wodi a kasa no bɛba. Awura frɛfiri Kumase borɔno bɛn? Do, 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 do. Awura credit asa. Awura credit asa. Mm. Obi se Kwame, meyɛ diabetic. Na ɛyɛ sɛ medi borɔdeɛ a eh, kɔkɔɔ a yɛatoto, ok, sɛ borɔdeɛ a yɛatoto ne kɔkɔɔ a yɛatoto. Yɛfrɛ no ɛdɛm, ɔde firi gɔɔ so. Sɛ ɛyɛ agyegye a, ɛyɛ ok. Ɛnyɛ deɛ ayɛ pakyaa. Ayɛ a, abere ayɛ pakyaa a, Ɛnyɛ pakyaa, ɛbɛtumi. nso moka mo ma no nyɛ dɛ. Asɛ ayɛ mmerɛ. Ayɛ mmerɛ deɛ ayɛ mmerɛ no. Sɛ agogo deɛ ayɛ okay but sɛ abere paa. Pakyɛ de obi ampɛ. Sɛ abere paa. Oh hɔ ne hɔ no. Hɔ ne hɔ no. Wohu sɛ no ɛyɛ firm. Asɛ ɔbaa bunu no ɛyɛ very firm. Wate aseɛ but deɛ ayɛ mmerɛ paa te sɛ aberewa no hɛn ɛno nyɛ wate aseɛ nti deɛ ɛyɛ hɔ ne hɔ no. Abigail. Abigail. That's more questions than answers. Obi sɛ ɔtaa di banku paa. Na ɛyɛ ɔno deɛ yɛ na ɔdi no ɔdi ɔde bi di nkwan na ɔde bi di wei na ɔde bi di but yɛbɛkɔ tamale na yɛne Beatrice akɔkasa yɛne Beatrice kasa wie a yɛmfa calls bio but yɛbɛtumi akan messages no Beatrice morning. Morning. Na ɛte sɛn? Yɛda Nyame ase. Na Tamale hefa na wofirifiri? Ah, mefiri Tamale. Yo, borɔno bɛn? Ah, Tamale Pambiawu. Mm, okay, ɛne ɛde sɛ ɔsa aka no bio. Meyɛ sure sɛ hɔ ɛbɛtotɔ akɔmfam wɔ hɔ. Yo, Beatrice yɛ tie. Asante na mo kan ama ne yɛ me dɛ ɛde afa ayi sweet potato no ho. Mm. Ah, onim sɛ nɔɔfo ha no yɛpɛ ayi ɛho adɔ asam paa nti no yɛdɔ no ebinom nnim ade papa a ɛwɔ mu. A nea mo de aba ɛyi TV so yi deɛ ɛyɛ me dɛ papapapa. Ɛna ade baako pɛ na me pɛ sɛ me fa bi nka ho ne sɛ, onoa a, te sɛ yɛn aha sei no, onoa a, wotumi fa ayi, yɛfrɛ biribi kulukulizm, sɛ kulukuli no a ɛyɛ a wɔn yɛ no, wɔn yam na Deɛ adane deɛ sam. yɛde nkateɛ yɛ no. Deɛ yɛde nkateɛ yɛ no, ne yɛayam na adane sam. na woatɛ wo moko ne wo nkyene de afra. Nti wode fra a, na wode ka ayi sweet potato no ho a, ɛkyɛn eyi koraa. Wobɛdi ama wo ho atɔ wo. Ɛna ɛno nso ɛsan ɛsan ma wo nneɛma bebree a wohia wɔ wo wo wedeɛ mu. Nti kakra a mewɔ ka ho no no, anaasɛ katea mono no wotumi di na woayam. Anaasɛ woawɔ ade nkyene ne moko kakra aka ho na woade agu ayi wo sweet potato no ho bɛdi ama wo ho atɔ wo ankasa. Yɛpɛ ahotɔ nti yɛbɛkɔ so adi, yɛbɛkɔ so adi. Aane, nti meda mo program no ase, meda mo nyinaa ase. Yɛn nso yɛda ase. Wohu sɛ adeɛ baako a mahu ne sɛ, ɛɛ yɛn nuanom a yɛwɔ serɛ mu no, sɛ obi kura akɔtena serɛ mu ɔbɔ ne bra a, ɛma no nyin kyɛ. Yeah, yeah. Wɔn aduane a Ɛyɛ wɔdi wɔn no. nnuane no. Ɛ wontaa nhu wɔn seremoni a ɔso. Yɛse wɔ jollof bɔ yɛde dawadawa na ɛyɛ. Yeah. Aduane no oil no yɛ small Nti ɛna ahan no yɛ yɛ wa ɛdɔɔso. yɛ producers no baako eh, Prince na ɔse nka obetu afiri ha akɔtena Tamale. Ghana. Ɔdi ɔdi dawadawa jollof. Yeah, yeah, yeah. Ɛboa sɛ dawadawa no koraa nduro wɔ mu. Ɔmo di ahaban bebree. Anɔpa bɛnom koko, awia bɛdi wakye, anwummerɛ no wɔdidi ehuo ne miya nsure, kuka, ayoyo, na ate yɛ di dɔ ɛyi fried rice. Fried rice, wodi talia. Yɛwɔ adze oyɛ o Ghana. Nduane wokɔ region biara wobɛhu nduane asɔɔto. Wobɛkɔ sɛ na obi gyina sɛ ɔdi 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 bi a 50 years, 60 years, 70 years, wɔn nso bɛbi 25 years. Nti na wɔn ware bebree no okay. Obi se ne nua baa ɛnyem for 8 months. Na ice block no de ɔwe da. Yɛfrɛ no pika. Ba odidi. Sɛnea ɔsi kan de ice block no kyɛn aduane nti odi ice block. Yɛfrɛ no pika. Sɛ wanhwɛ yie a ebetumi aha no. But sɛ ontumi ngyae pika no a sɛnea Abigail nso kae no ɔmmɔ mmɔden sɛ at least ɔredidi. Ɔredidi yie deɛ ɔnnya problem but sɛ Ice block no take place of aduane no deɛ a, ɛbɛ ɛbɛtumi aha no. Ɛbɛtumi ama ne mogya so ate. Akwadaa no nso bɛnya yɛ anemic. Obi si ne bɛdi 8 months but ɔdi noodles. She made mention of a product but ɔka noodles a wobɛte aseɛ. 8 months. 8 months sɛn na ɔyɛ no? Ɛɛ sɛ spaghetti no. Ɛwɔ sɛ ɔmake sure sɛ either sɛ ɔde milk ka ho na wayɛ no anaasɛ ɔde frɔe ɛka ho but sɛ ɔyɛ no sɛnea wɔyɛ no yi a ɛndeɛ ɛndeɛ yɛ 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 8 months nso no ɔyɛ very young for saa spice no spices no ɛdɔɔso wɔ mu a ɛbɛ ɛbɛtumi aha akwadaa. Abigail this is for you wɔse ɔyɛ ɔbaa bunu ɔbaa bunu amfa ne age amba anyway but berɛ biara ne yam bɛhye no biara no na n'adeɛ no aba ɔyɛ ɔbaa na ne menses aba na ɔpɛ sɛ ɔhu sɛ what is wrong with her body Ɛɛ, ɛna ɔpɛ sɛ ohu sɛ pɛprɛ ɛbɛboa no anaa. Ne yam hye no a, na ne menses aba. Yeah. Ɛɛ, no deɛ menim sɛ once a while a, wo yam hye wo, obi like obi anya accident, car bɔ no, wobɛhu sɛ na by force na like wanya ne menses. But ɛyɛ biribi a ɛyɛ continuous deɛ a, Ɛɛm ɛwɔ sɛ ɔkɔ hospital na yɛ check ma no. Adeɛ baako a mɛsɛ hu ne sɛ yɛ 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 yɛn kɔ hospital yɛ bɛ bɛ yɛn yi wei ano wie obi sɛ wadi wadi 29 years na ebi odidi once wanka raisins nti ɛyɛ ma nipadua no ana. Ɔyɛ ɔbaa. Ɛɛ wankyɛm sɛ ɔyɛ ɔbaa na bɛrima. It can be good, ɛyɛ very bad. Ɔbɛyɛ bɛrima. Ɛyɛ bad. Ɔma deɛ wontumi didi once sa. Once edidi ɛnyɛ good. Ɛwɔ sɛ odi mmiɛnsa. Once na wɔka nso nyɛ sɛ bi ahan odi ne sɛ ɛno sɛ ɔkyerɛ mu o. Odi ne sɛn. Sɛ ɔde anɔpa ne awia de. Ɛno na ɛnyɛ. Seafood. Na ɔde ka ho. Ɛmbo saa deɛ ɛmbo. Weinom nyinaa na ɛtwetwe nkɔ diabetes ma nkɔfoɔ no. Because eke anɔpa Nsɛ nti na yɛano yɛ no breakfast, lunch, supper. Time biara ne time a body no yɛ adwuma. Ɔyɛ adwuma anɔpa, ɔyɛ adwuma awia, ɔyɛ adwuma anwummere. Nti anɔpa ɔkɔdu hɔ na aduane bi nni hɔ a, ɔno deɛ ɔyɛ n'adwuma. Baabi a ɛwɔ sɛ ɔtwe nya ahoɔden firi, ɔbɛtwe afiri. Ebia na wakɔtwe wɔ akoma ho. Ɔno koraa so wanka time, ɔde ebia na ɔdi brunch. Aha. Anɔpa no wannidi nti ɛbɔɔ bɛyɛ 12 a na waka ne nyinaa abom na ɔde anwummerɛ deɛ afra. Na ɔte hɔ so wadi once. Na ɔbɔ mpaeɛ ma nso na wamɛn. Nti yɛmbɔ mmɔden ara sɛ yɛn aduane die yɛnkyekyɛ mu. Anɔpa yɛdi kakra, awia yɛdi kakra, anwummerɛ nso yɛdi kakra. Kofi obi si pɛ mako onya tea onya bi kɔ ɔde onya bi kɔ ɔde bɛfra tea ɔpɛ mako paa ɛno nso nso There's there's nothing wrong with eating mako uh-huh, but I mean of course biribiara woyɛ no too much a ɛyɛ a na ɛmmoa but mako yɛ good woyɛ a nkurɔfoɔ ka sɛ wodi mako a BP bɛkɔ soro ɛnyɛ nokorɛ ɛhɛn. Eh, Apoga ɔde firi Nyanya no wɔse question wei deɛ Mpakyɛw bisa ma me wai. Ɛyɛ sɛ bɛma bɛdi konkonte? Ah. Konkonte yɛ carbohydrate. Ɛte sɛ ɛmo, ɛte sɛ brodo, ɛte sɛ fufuo, ɛte sɛ bayerɛ, ɛte sɛ ɛmo bi a wodi. Ɛyɛ carbohydrate. Nti ɛyɛ. Na deɛ wode bɛka ho no, ɛna ɛyɛ asɛm no. Ɛna atɔsodeɛ mu biara deɛ. Yɛbɛdi sɛ ɛnɛ yɛ Kofi birthday. Ɛna Kofi se wɔnka mfe a wadi nkyerɛ yɛn. Nti yɛde bɛhyɛ yɛn ho. Ɔyɛ ɔbaa nka yɛma no 24. Oh, eke wohu sɛ woti wotwa mu a, wohu sɛ beans no a yɛde guu mu no, beans no nenam mu, ɛna nenam mu brown brown. Mede aduane a yɛde fork koraa di deɛ mempɛ. Mepa kyɛw ɛnde edi. Wotumi use nkateɛ koraa in place of beans. Aha, sɛdeɛ sister no kaeɛ no, nti wode beans kɔkɔɔ no gu mu a. You are invited. Na ɛnoa ne sɛ. Who are you inviting? Wodi. The viewers. Abusuafoɔ meka sɛ you are invited ɛnsɛ meyi wo ayi but sɛ ethically you are invited. Mm. Eke wote ne sɛn? Ɛyɛ kama paa, me sɛ me deɛ ne fufuo but wei no sɛ akɔba no sɛ ɛsɛ yɛma nipadua no nti ɔsɛ medi bɛyɛ dɛ. Okay. Na dɛ deɛ I'm eating uh, for the, well. for, for the, for the well. good health of my brother. Okay. Nti ekura kura kura yɛ wie se. Ɛyɛ simple, ɔmo a na ɔmo bisa sɛ yɛyɛ ne sɛn no. Ɛyɛ nita bɛ na ɛde yɛyɛ. Yɛankɔ sisi abɛn anha yɛn ho amfɔtefɔte. Nita bɛn so ne bɔ ɔnyɛ den fofofo. Fofofo. Yɛwɔ sizes kora. Wei yɛ so yɛwɔ bi a ɛsɔ sen wei. Okay. Nti number of people a wɔbɛyɛ no. Mm. Wei yɛ deɛ yɛyi so yɛ yɛkyɛ mu nti half da so wɔ hɔ nti ebi da so wɔ hɔ. Nti wei nya onita bɛ. Ɛɛ wohwɛ a ama no wɔ mu beans wɔ mu nti yɛde ama no ɛna yɛtwitwa garlic ne gyeene kakra gu so ɛna yɛ steam yɛ. Yɛ steam awie no ɛna yɛde nsuohyeɛ mixee abɛ no ɛna yɛhwie guu mu ɛna yɛde yɛ beans no so because yɛpɛ sɛ beans no ɛben ɛwɔ nkwan no mu nti yɛde beans no nso guu mu nti yɛde tomatoes ne gyeene ne nneɛma no a aka no guu mu. Beans no bɛben no na yɛayɛ ready sɛ yɛpɛ sɛ yɛka yɛn aprapransa no. Aprapransa no nso ɛyɛ simple, ɛno ara ne sɛ woanya w'aburo, wokyi aburo no a woanya w'aburosam wɔ mu na wode afra nkwan, nkwan no aben a wode afra na woaka. Wowie a na woadehye no out baabi a wopɛ sɛ wode gu. Sɛ ɛyɛ bowl mu na wopɛ sɛ wode gu a, sɛdeɛ yɛayɛ no fɛfɛɛfɛ si ha a na woayɛ no saa. Kɔtɔ no nso, obi bɛbisa sɛ ɛno nso yɛyɛ no sɛn? Kɔtɔ deɛ ne nua yɛ simple. Ɛno ara ne sɛ wode baeɛ, wode agu wo nsuo mu na wode nkyene kakraa gu mu, woanoa. Woawie. Woawie. Nti yɛka nso sɛ potatoes yɛ aduane a ɛwɔ Ghana. Nti ɛyɛ a sesa mu kakra. Sesam de bi aduane baako na wodi a wokɔbisa no sɛ menni sika but woyare a wontumi nka sɛ wonni sika wobɛtua. Obi nso sɛ ne favourite nie nti wo favourite nti a da biara ɛno na wobɛdi. Nti potato no ahoɔden wɔ mu. Nana Kofi the newest birthday boy in town ɛna ɔbɛkasa ɔyɛ dietitian wofa no adamfo a na reserve my comments on that. Mesan so yɛ lecturer ɛwɔ UAS. Ɔsan yɛ ɔkyerɛkyerɛni. Ɛwɔ UAS hɔ wopɛ sukuu papa. Wopɛ sukuu papa nso UAS ana ɔsɛ wokɔ. Ɛna Abigail nso eh, health expert. Obetu wo fo fa biribiara. Na wonye no kasa wie a na w'anim anwiinwii sɛ but ɛyɛ it's all good. Wone wode wo ho bɔ no a wobɛnyini akyɛ. Meda me production team ase. Na mmom happy birthday to Amadu Sina. Wei ɛfiri Boama ɔwɔ UTV. Ɛna eh, Basosas members nyinaa wei kɔma mo. Afei Master Yaw, woyɛ auto mechanic eh, body works eh, specialist. Wowɔ Amasaman Toman. Wo se yɛfrɛ wo good boy. Good morning mekyia mekyia kyia obiara nso na mekyia wɔn yɛ adwuma ɛwɔ Agya hotel nyinaa for such a wonderful treat keep up the good work. Me din de Kwame Agyetia Nyame boa a ɛkyena yɛbɛsan ahyia nti Nyame nka ho na ɔnhwɛ wo so.